nano ya adigade abakade kumazi jom wafosa wawase adaka waka kokotema mini wase abetie esijaso wakoduma samo hwehwe fidie ema tromo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba wodofo ka kire obi na obi so enka kire obi se Asem Mpe Nipa dia santiman agia tumuno dia Ghana man agia tumuno dia wiaseman nyina agia tumuno Omo aba no maba so a omo ba pabne so enya Asem ketwa kra no so oba pa osima aduenu ebako ewo Sompa 93.1 Sompa TV edi atwaguo eno ti no de wonya emaye no ka che no se Asem Mpe Nipa dwumadie no wo mo aba wo mo atrase wo mo agiradi ebeka ja agum bronya boso mi atoso eduba kono ne da etoso aduenu enan enene 24th November 2023 aye bia fo basa yadom wakotwa nso ne nankasuo wono ene boss adai dwumadie yi obate omono asamwanka the nation's anchor for lumba obateneka ewo dwumadie we eso wodofo ye ko na ye dia koyanim producers a woboa no wakajagum na yenya ebi ede ebesemo no woyuko ba kwaku yeboa bansu ni de sheba no sa ena kwanta bisa ena Dr. Mo omo adawuruma ena yenya bi ede ebesemo enefie na me kan cho se ena eye mochiridwa enya Asem ketwa kra uko MC ahwa Kevin ena ebo dwuma ena anwumre na uko Sompa TV ho so a agregefo enso ebo dwuma ho ekoba justice primo bema ewo Sompa TV studio so sa ena David ena Resford ono ena Sompa edidie no sa brante we so obobo sika no ato Asem Mpe Nipa no wo kwatwa enya Asem ketwa wo kwatwa pa kofro bofo mpa bema asuketwa me yipa bra na Osei Aboagye Oforisuo ninti fosuo me nam tiadwam nam de Asem Mpe Nipa ekobose asase so metaka kire se eye kansampian ene kampian ye ko ade akoyanim eno nti wona wahwere wade hye enefie nyina no orofo memma wo mo hyeden ene yakọ efrise wo kirada no ye de wo mo tumpam na ye de ani de atwato de akoma wo mo no orofo wo bibiada wahwere ne dehye no se dem di kan ye no wo pepa na ni wonum nisuo na empo esanse yesu aye nkogya ntino orofo se wo bi ese brabeje na yi a mesre wada etena ko na nipa kro so nani enye ne ho efrise enkotia drobra ni nyina eye ahan eno nti ena what invite no entifo ni monyam enu sika kwotachiri na nwoma enkonkai ene wafutusem ene sei efiada sa no de ye hwese obi bia de na futusem ebeba na nwoma atumi akonkai ewo dwumadie wei eso kama ene dwumadie we nyina ye dedicate edema ohene yire maame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia ene eye na woda enu nti no adachi ni poso kwa omra samo bibia boko ya jo nyame adaro mafosu bibia hyeyi bibia boko aye nwa ba ye bibia na ne birthday de minim se nyankopon to nsupagu no so because nyankopon de fie ba ko kan fie na se wote sumpo eja nde ni onyame ho se obi di ne birthday se odi bia ka ho se so ye teso because o hye na e de to nipa brabo so short yase iti se ye tissue se ye de bi kan ho to fosu na ma bia mo akwa me no ba bi di nkomo enne na mbisa se na ni je pa na sen na fosu oba na se mo kan ye no ano den se ya na ni je se be ne feelings ana se e hye fana ene sen se ne Friday bibia timisi wono oba na se na ni je ne se wonde obenya nanka the feeling say obenya feeling pa nanka de bia no o kan sika no se woni nsem aso okra dem se bebo o se ne feeling woni nsem na mbija se na ene say no se ne feeling ne woni nsem obenya ne feeling ne de bia wo kan sika in fact obegudwa no na ye kan sika mpaso ofosu asem na no de wo kra so ho dwire wo na se na me hwenanim di na wo ka asem no na mema bi twam no munyina twam ni kohwe no nam wo se adwa no nko afele se shawnsem wani je shawnsem se wo de kan sika na se na wankofo woni asesa na ba fa sabe ofalumba mo ne ya ni mu bia
Send no feelings in mother. Nobody no can ska. One moment to them when Patrick and I say Quantabisa knows was in Tracy. Just was in Tracy. It is a baby when I can't take you. Debbie was a lumbarao. Because the command sir. Now, we say no feelings no. 7 prejudice. One go for Bama Sabe to say and go for Bama Person Mobo meeting. I be a money, Kwame despite money at the idea. Sebo my bomb papa basically is a tigu for me. Now, before you move your way, them headia. And then no feelings are mother. If I now Cassie Cassie Sao Baby, I was say, oh, fat one money para who are them one papa. What were them come here? The nation's anchor. Who's already not going to punch down? I got you in your mono say, we need a mark and I idea when you're marking. I haven't fought to one panel. Yeah, one fan of one. Kakraway. Oh, what was the kind of can you get a man of this uncle of whose woman anyway. But any more can't express against you. Woman anyway. Against Makuma form. To one way I'll be Jan of our concern on never boil. A casaqua. Omonoko Jeff, one way see the money be good or kaya, which needed. Under that is Kayan in some. Okay. I will go up it. What experience what and a Friday. You're very a good push now. You should be our shame when you be a cassie. Your transit say on 70 mile. Now your sponsors in answer a radiation. That's it. So Marcos will turn a more panny and nama. Your course of bonka is a fin and am quanso baswa. Sompa Asem Mpe Nipa beju our word too. That's it. Temna Nessia dear, a janano bed. Pa, let's say yam from Macrania, the Ahomeo sponsorship on Tino, Brane, Nebra Bishi Muntemansana, you would have this year when you are be out here. Okay, Yakwa nim na if you don't know Obienim format nen and I'm sure no. Yadika catch say Asem Mpe Nipa Jumadino, Yashania Tete. Ni atsetre said ye beya unkonwa kwotofnem de didi will be enano will be entumi amfa mediu eno te ye tu for sano a ne ama wa dwemo ye du na hwe ye no so aba eno ti na fia de gya homa no tum se wo wafutu sem ene sei ofalumba enefie wafutu sem ne sei ofozo ra nyankopon hira onipa bi a wotie na onye obi a kese na ene mejina so de aka kire sister na wotie ne papa na wotie ne se ohunu kwan ya obefa so akora na koma obozo nipa bebre hwehwa de wa asetene mo monsa nka akomenti minimu bia wa bobra adwuma okomu bia ya adwuma asika wumba na komenti ono amu anyeyi otimi bre wa adwuma ni mu apagya se wosi etua ne kayiye no na koma na wa spake wi wa metuma adwuma nim wi wo bada bai a obeka nkwazi asema kyerɛ me mpene me kama adwete ne pam me kura mepe bonzo de ne saa afi panyin sisi ahoma so abanmu yentimi ne nya adwuma abre wo so odidi o ne apam no woko ampa onim ne right onim ne awoye nanso wantima nkura na comment ni sika bia nka eba wagya woko nkofo bebre saade we tu na setena mu obi ne be ma akobra dokoko ofu afi aba wo so odi ne de no wo so hu se be ma na kobɔ adwaman ba akunti wantima me yanso obu wagina no se bra me ne wa bre wakofa machi wo de fa bibia betena fie se starting from one afin ne ni aba no so ayi mistake yo kobɔ adwaman na nko obo akɔ ne baabi na ma ne platform on ne te aware ase akoma si ehunu ko e fa so control akoma o hawo bebre wo so obi atobo abɔ ne ba wanya abotire ko body pakro bi jewa akora na to wawu amene ye de ne koto afia so ba no so wapura akoma we de anya me ba eye me kunu ba edu onya na obeso ye ne ono angaza pe sa akora ne fom odi mana akoma huria to a certain level so obo akora no obehwidiem so obehwia anwa agu ne so kora oyi oke so obehwia anwa agu akora ne so because enya ne ba no aya ade a ebufu akoma o etiti ni papa bebre wa asetenam ema ni papa bebre nko woni mu abrabom etini ye ka che wa wutifia wutia nimre se ma bu nto yem nya ne ma nyina ne se obufu ho opasisie medium ni se sa no de on fa ni nyina wote wo ketua bi na tima hyewa ma de ni nyina momu che no agyan no asa akọ start free zero na oboboba ma ka che oda se ni bia wo tie na anwumre se hunu se de obesi akora wakoma onipa bia obu mfu no nya nipa na won ka urade abode ye ho nso do obi atimi nka na chelsea forces is a media me bumfu
Yesu onipa bufu be Awurade asam se ubufu manya bone memo owia nkoto obufu so edi a chese bufu ba na ultimately trans de dwene e wo se bufu ba na ultimately fa price e wo se bufu ba na ultimately hunu nipa bisu na nso e ba wo ahyensa wo ye to we se bufu na ne de ye eye ne de wo zero eye ne de wo amaniem ofoso nkofo bebre da fi ase nde wo makom wo mantima ankora wo asem bi ote ye nkomo bi yesusu ho kire no ede na kwakoto amaniem na se nku onya nke ensamfa ne nkwa na chibiem ne yanka asem ne nche na nku onya abotere ma ne ho akuma nano na meka se minimo bi a ni kuna pon asole all night omo pon match 4:30 na 4:30 ni mu no omo aya omo suro kakra ne aboa no eda ya lead omo kakra e no ne bi ko tese ne one ne ko ne yo ba nti ne yire si atese ota ne ma ne na mo tete no all night de wenti man ko bi ise ni kunu kra okobọ adwaman etimate ta ehia se ne kunu ne gya we na sinifie du wo fi odia ene okoda ho na eba na emum enya asole abrasofu nim se no wote wona intase so ma nim asole ma nim se na de panyini kwa de edu koye ahyi we wie ne ya kire ozo obaaye a wana mu ntu obiem ne sei etinia wo tie ne ye ka che yenya abotoye mu wo mantete ye mu abotre sankura ni nyina betuma ba ye titira e kire wo kura wakoma uhunu ne ye ma me bi ni abotre nti wadome ne manyina wadome o ubebre pa bigo wasoma ne banzo onkonzuo ofrafo ma ba wabre akura ni nya nkonzuo ni nti yawo wodi na kuma aka edi ampa obata na nyinye ne ba wo ye adwuma titiri kura na tinzo ngotolant ne so ono ade na no ase fie wo nyina twen na abehunu ubenyina beto ubebre ensi wiye da yentimi nkura ya komenti yes no obi a wotie na anumere se nyame aye wadom na Sompa Asem Mpe Nipa e de platform we acha ye ka jo se ma abontoyam ampa wuti fie sesi a wahonhono bibia si wa adwumam wuti fie sesi a wahonhono wo yira yamfunsuo bi wuti fie sesi a wahonhono oba na yamfunsuo bi wahwa wo bedura ne ade beye ne ne de wo bekọ afie ase titi asem we ne fanya abotoyamu ne hunu abesini nipa bia reti ofosu Awurade Nyankopon hira okay ofalumba omra Samuel ofosu ya dase yanchia ya tifo ne ahwefo ene fie kwaja o me ya omo ya yenso ye ya pa me amnua ke yedu gas oven echiawo oyibo na se eti oyibo national oyibo ai aduato yete ne nka che bebe obi ano o ya danjo me hu ne emere no ofosu ene futu semo no ye ne ayinua Peter o se ene de emu ye pa na ene fie de di ja amanfo obi amfa bi ochina eye motwe gya te se de wo ka no ene de mpese mde gya amanfo ye ogi ade boso opre dodo ogi ade boso dodo na wo sa pre na se sebin predation akura o pre na se otu nufu no wanti a otomu yesre so wa wo pre dodo so wa wo gi ade boso dodo papa wudi ade na wagya boso me pa chawo enye wo dia woni mamane ne amamre no wogi ade boso dodo papa ye wu agya ne ma wagya omo no ma mukura busuya kura ya mamu bi mo ya we mo hwe ma papa ni wu na maame ni wu ye no mo gye enoma na firi kura ne nsam mo gi ade boso dodo o pre dodo to fosu sabi na ntwie se ne bodua na nka ne toa na konfo nsem be ka sei o pre dodo enkura bi asoa bi wuyi na soa no na nani eden dodo ade ama me ka soafo ne binum pesa na oke bibia kire soa ya wonte ase soa so nyame ahirawo eden sabi unua ba men ne ma wagya soa se chinchina woje enkura ya ka akwa yenfo soa se da kope soa da ye omie ne pro da ikobie ne pro soa wu da demo enkura yi ana komo omo soa so de omo ko omo che no muduro osi ya na ewe soa bo mesh na mesh ye de apaso twitwa asama enkura ka che soa soa nti se na ubewu
nsu etata mo che ho no ene ye twe so wa fam ade na kwahye fridge se na wo mo so wa jikin no so wa nti se na wo bewu mesra wo predodo nipa bia ye nyanka aye risia aye mobo chasa ade na nipa na wagye no enya wo dia wo bi kura Oforisuo na wo se ka asem bi wa odefo bi e ka na asem wo bi broso wo predodo wa wo hwemie wa wutie afutu sem da bia wutie ye ka wo so ka bi but wagye obi ade wagye unua ba ma bia wawu ne made fama wo mo na wo pre ade na kwaso wo wiase Oforisuo especially yakuma se ya de bia ugina court ade na ugina court no enya wo de ya enso be court wo predodo do si na ade ndo ye na ade no kura no se be wawu ko entu nkai bibi kakra so wa ana wo di adini ofa unua ba se be wagya nkura wawu ko ofa wo sa gi unua ba ye japade e de akopi wo de so ama unua ba ye wo fa se fo aye mobo mesraw ena wo te sa mesraw gi afutu se me so jai ade anya wo de na woni mpefie se anya wo de no jem na nipa kura nche ye presu kura do Oforisuo anu odin ubetima hia nipa ne ade a chia na hu no menka ye nyina ya afia da samre se ya ne ne papa tena ha ya adwuma katacho bema bebia wo bia nyame fa okransie ye wie program ne kosi me ye ko ye di nkomoko ade a chia me da so wu mesraw wo predodo ebi betima to obi a ade na wagye no mesraw akonwa na wo ko di ne nya wo de o bebia wo ko tua sika fae no mesra nya wo de a jai na wo predodo adwuma na wo ma na odiri me ka hu me pe wo ya mfa mame enti me jai akoba bi foforo no wo ko so no asa be pa chawo jai na wo predodo wo ye bi pe amwa wo gusu a wo ye ofalumba me metu akwagu me ma obi emfa na dwen e ma sesa ma dwen wo because Nyankopon o ma obi adwen de be ye me no na me de me fa ewom se futu ho nanso ba bia wo de me ko no amoa me a e se o ready box mesrew wagye no ma kanten so dodo aye na wo ko kina no aye no se bo ko te se de me ye me ko ye nkwaje no ma maso obi serve ayi ase onu nkrofo oba ye ho na ode no ma be ko saa wa wo te ho de wo ye out anya wo de o pray kumase for mani binu ye hwehwe ni mu ewa yes service any party ni ade onu nko nkrofo enye wo na wo adwuma no adwuma de enya na bo ho ka aso utwi ni nyina kwana de bi hye wo bagim na kamera chew wo predodo jam we wachira nipa bebre bokro no ewa yes ni party ase fa bag a akokọ nam na wo wie bi enya wo de a obi so beta tua sika ya nsevo no nko nkrofo wo sewom wo predodo wo ko hin enne no Oforisuo mbusa se enne wankasa no me to ama wo a wo hwem Sompa Asem Mpe Nipa me busa se busa ho se na me kra me ko hin edru me bi Oforisuo wo de a check ho we minim se edru mande ne se wo so na patale asha na ontale do so e se wabodam anwo de bebebe wo de ya dan yibi che Sompa che de na edru yibi che wate yibi che na wo yibi afiri na Nyankopon so edai edibi hye mam wo predodo wo pa ho de dodo unko apese de bia wo pia hu se nipa somasi na eba no abusua unko na opese de bia no ya horo ka ade unko na wo predodo jem ade na wagye no mesrew enne wo tesa wagye wo fasifi enoma wagye unua be ubunua wawuo ne noma bi ni koko wagye ni fie wagye mesro na japade wagye manema twemanso wo court nkura yutimi so maame empapa wu nti omu ni court nti o na wo de afa na de wo sika na nkura yi omu kwa ye ni sika nti ni court lawyer sika nti ya jama na ka wafa mesraw fa nkura na de koma wo mu fa unua ba na de na wagye fa koma no na wo predodo komo ni nkofo na o kira uni makuku danfo ye koka na tie gu omu so ya o maja omu no ma na me kasa asem boy me say onkrofo bi o mawu 20 years o mo soleba o be yi acha yen because no mo maja na sase so a o makoche fam no ehia o mo da na ntesa wo me srew wo pre
Jem Oforisuo man fazia. Okay. Never futu samu amede ban betia. Emma yen kan kyerɛ. Emma yen kan kyerɛ. You don't need to be told. Mede abapen. Obi owo wie ya se bia nim papa enim bone. Na me kan kyerɛ sɛ sa akonya no ba na sɛ wo ye papa. Krupo twedi apon wato nsɛm sɛ ewiase ankasa no. De da ho bia wo bia ni abra wo bɔbrabɔ no wo yire ne ho sɛ Nyankopɔn be hyira no no ma ne sika tu no nsɛm. Sɛ dachi akwama bia no ɔbata bia ni so ɔhwɛ ne ba ma ne sia fifi na ɔso ahwɛ no ma ne sia tutu. Akoda na nya sika. Ne maame ne papa te pente kwate hasuo. Ahwɛ no ma na wie suku pɔn. Koda ne nya sika. Hwɛ a wo hwɛ ne maame na nya hwɛ papa bi. Etu mi aka kyerɛ sɛ wo maame de na kɔto hospital enti ɛwɔ sɛ wokɔ kɔto ndroma nana. Wo mi aka kyerɛ sɛ wo papa ɛwɔ sɛ wo hwɛ no efiri sɛ na kɔnma bom ɛnyɛ papa ɛne wo maame ɔmadidie mu ɛnyɛ. Wo mi aka kyerɛ sɛ wo maame ne ntuma fram ɛnyɛ papa wo abra Nyankopɔn aboa maame ati koko di ahwɛ wo. Wherefore you don't need to be told to say was say wo maame no papa ope wo mu sibire papa efiri say wo mo aboa wo ne wo nkwa na nyina. Emaye nkan kyerɛ wo say akoda no ankasa awokɔ fefe no wayɛ bɔne. Wasa abegya aka say we yɛ bɔne ketewa bi. Emaye nkan kyerɛ wo say wo ba wakɔbɔ adwaman ɛwɔ ukurachi na ɛsɔ opa na kyɛw woteta ne fam. Enti wo mi aka kyerɛ wo sɛ ɛwɔ sɛ abrabɔ na wo bɔ no ɛwɔ sɛ de ne ho bɛkyi no bia na wo sɛ otimi boa nana. Ɔrɔfo na nwumire me ka kyerɛ sɛ eduru baabi a sɛ otwire mpanidwene. Eduru baabi a sɛ ohu sɛ abrabɔ na yɛ bɔ no ɛwɔ sɛ wotumi ɛboa foforɔ na Nyankopɔn ahwɛ so ahyira wo. Eno ti wo mi aka kyerɛ wo sɛ wo ba no akasa awawo na ba wiase no ɛwɔ sɛ wa na wo hwɛ no na atu ani suku fees ana. Ɛna ba ma bi wo wa wo pɛse yɛ ka kyerɛ ne sɛ hwɔba ansa na watumi ahwɔba. Ɔrɔfo tie na nwumire wo pɛse yɛ ka kyerɛ wo sɛ wo kunu no ankasa no ɛwɔ sɛ wo no aduane mani die na wo gya abonte so aduane totɔ na na. Eno tu mi aka kyerɛ wo sɛ wo kunu no abibinti stroke achi no wo dafie no ɛwɔ sɛ wo kɔ adwuma wo twa so bantem na wa ba bɛhwɛ nana. Yɛn ka sɛ nyamesom nyɛ nanso wo kɔ asɔde aduru baabi atwa so brantem na bɛhwɛ wo kunu ne wo ma. Ɔrɔfo eduru baabi a ma yɛn ka kyerɛ wo. Wo mi aka kyerɛ wo sɛ krono no a wo bɔ no ɛsɛ wo gya yansa na. Etu pasi ya kachire wo se wo winsa wo daga temu ye pagya wo a egu abusua na nimu ase no enti na nwumiro pasi ya kachire wo de wo nim sa nim guase na wo de ka abusua yi odofo eduru baabi a wo ya wadwen se wo beku nipa de ahye water closer team na akata so wo biante odofo ma yen kan kyerɛ se baabi a wo tutu anamo ekono wo di bone. Ena nwumire me ka kyerɛ sɛ adeɛ bia wo bia ye papa de man wonim sɛ nhyira bɛba so no onim. Adeɛ bia wo bia ɛyɛ a wɔde ko akɔ ne nkan na empokura no ɛyɛ bɔne no onya kro anim pefee. Ɛno nti ena nwumire ma asɛm na me ka ne sɛ owie ya so bia ni wo onim papa anim bɔne. Na mebusa wo sɛ bɔne mu na abenya wo nhyira afiri ana. Anasa papa na wo ye no enum na benya nhyira adi afiri. You don't need to be told. Eno ti emayen kan kyerɛ wo. Sa ade wo ya wo ye no ebe papa na ebe brew na nhyira befiri mu aba na wo nso de bɔne na de nome na baka busua no aka wo ma. Eno ti ena nwumere dia wo ye bia no sa de nhyira bebrew sa de nome bebrew no you don't need to be told. Eye me modofo pa sayaw Aboagye Oforisuo 0551 931 931 0551 931 931
0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31. Hello. Oforisuo baby. Yee. Media. Me too can every grade now. Nana one. Bakupe. And then you will love about so ever you must find. And the Boagana mind and then you may and I know the Asia power. The my plan can last week and no one from never can. Of some some party. Now for this my the beer and also I am a dead time you don't need to be told. It would be a crama and can't use the Buadio. Find out I can't be a woman enough to remember and cancel a love you. You will never say Honoma and you are said and my country also on a bad guy and you are said you don't need to be told. Mechan for No, okay. Hello. Hello, my dear. Peter Asafu Moonlight. That's Moonlight Peter. Maybe I know we are Mechiana. No, we can a birthday. You made your baby or master market. Now, Mr. Food, you can say, Yelly, I see a talkie to them. Tell you so for, tell we yes, your man. So your pass one day, my and the yard you pay more, and only a new piano. Who was one day, so we just see them and we say, I'm walking them. Yeah, we see the time you find it to go very here. Then we see a cut the town who see and another pass on them. If you are pass on them, I do not want to go to a nice plan to come from the no best year or be used to Lydiana. If you can get ready, I'm on my understanding to Lydia, said the end of you said you would see the would be able to use the setting one thing. That's a good. Okay, hello. Hello, Baby, our friend would deem what food to some and say. Oforisuo, if free, I've not been passing a Fleming. And you mean Uncle Point, no more 57 moon crunches of my plenty of Bibia, Mother Prayer. Now, and you may mention what I can't make, can say. And the Ununia Chua, and Yana dear, the Maninchia also cut. No, I can say Uniani Nipa Bonini. Oforisuo, or young Conono, or Quam Chimuno, who is Seminiana who actually no, and Tima Memoano, or Boao. Namaya wa dimo ufi mufi no o de bua o so na de ko tu baby a de to ye no o se o de obu ani aguso na afi se o ma o su gina baby a o se ei nipa we se de internet ni tie pa no ayi machine o we fi se ade a o de ye unia no na enye enyumre kakra me kan se e ma unia no enye na de a e be se na busu ama na yi bibi a chia o suka no aka se unia ni nipa bonini. Hello. Hello. Would deem baby a free what food to some and say. Mr. Asem Mpe Nipa. Cordial space. Cordial into Kenya nearby Babiobiam and happy birthday. That's a feeling they may charge me. Sure. Papa, who we are here? Who bigger? Skinny. What's the way you were, boy, dear, but it's the young very better also. I thought he and said, yeah, Yape. Who was he got? Fine. What about with Tia? KV. What with Tiano? Maybe some of who, yes, she fought to be successful, and she won't know my year. Mama good ye, no be a domain, be the umbrella. And can say this and I said this about now, when you don't make up at it. I'm coming now with them. Okay, cordial space, Latin can hello. Hello. Would deem baby a free what food to some and say. My friend Aboagye. Your family, your family, Zion. And I mean, some of my time would be bois on my Ghana for okay. And I need only the party feel well, feel with Papa, what can hope, you know. And then he paid the
And in the number one name, Papa was in No, okay. Hello? Udin baby, I will free. What food to say? Make a show, trip it up. Damasi, and then says the program my bus. Okay. Yamisamo, and the sufficient between the young women at time. A bimo pray a year to the Ivatin is what Diabolizio could tie. Diana the beer, we know, with the University. Yamisamo, at my palm, Yamuya Sam, young cross-heavy. Ye prewe yase ye prewe became will be a to be massa and crying a bonya basa on Indian idea. Oh, the crop. Okay. Hello. Udin baby, I'm free what food to some and say. Hello. What food to some say? My country, Obama war for. We need to put a sort of only about my company. Here and came my name can't. Oh, Yafabako. Hello. Yeah. Such a fun day, because a few country. Okay, Zafri. Where my country. Pa Obapa Yentio. Also, my foot is 70. Oh, yeah, now, my parents, a ball, a do coach, a book, now, then find it to be. Okay, Yafabako, your friend to Apo. Come, I will for to see me. Hello. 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 Udin baby, I'm free what food to some and say. Make a free castle. Okay. Hello. Yaw Osei Nipa. Patrol for Lumber and Petametiano. No, okay. Waboni Trinko, I also. But Mr. Asem Papa, there will be a Penasa meeting to feed them got this on a meal. No, okay. I free neck or just uti hey. Kaka Jones and San, we are say Bebano. Yenon the Asem Mpe Nipa, you may so. Mate. Okay, and your day, your foot to seven ABC, and not to know a defia de piano. Wo one casan boaho, wo foot to sem, and they say I would de Emma Viase, Emundi Penina, so be and for be Monaco to dream, no, no, so to me at the abonebra. Ye your turn to Bafos, your boy and tabemua, ye nam soro, ye sign and nam from Wayne Sompa Asem Mpe Nipa, and abatim panisem, and ne encommode, as this summer poor man Timmy once say, and on the bed Sompa Asem Mpe Nipa, ye be pen pomasibre, na ye de amount, and ne, ye will be catch as antimine, you will be actually as antimine, yanko computer so ready, Embracia. Oh, Yaba, Sompa Achedie, 2023. Bible say, Nyame Sompa Pani say, Ubi Konyanka, any Erisiamob, and Utina Sompa, 93.1 Kumase, Sompa, 90.7 Nkransa, Sompa, 98.9 Sunyane, Yakabom, Sebronye, Yabema Enisia, any Akrafo, Editi, na Yankuayetini, Ajisa Obebuayen, and to say Sika, Fatua Matrufoiso, 0598 559802 Nitinubium 0598559802 Edia was yet 1 media Brana Bosone Nida Toswent Yunuba Ko Nibeboja Trada Nadia Mudu Tuyeno Yadiama Ekraf Some papa, dear Muye. When you go to some swap, if you said your Muye, just a big seat. I'm not saying that for in Yanka, and you promise you will be. John say, what will you be? You're going to be before and so what your money at the everybody wants some. Bible see who perform. Everybody will be sure. Some who perform. Everybody, someone,
mukese papa m so be mukese pa amen na yesika na yetuma so a wobetimi de aba afanso say niam bi anse ye ti say mo ene yanwa so a yebeje mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de de mo amu nim Sompa akyede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa akyede 2023 ekunafo ene enyankane so wo mu betiti. Number 2, I answered the justice sexual. The free screening. I thank for that. Free screening also. Yeah, Sir Ebano Ebibidro Ayaresa ewo man Ganemu ene ebibre mu aman mu a de amanfo nyina agiatum eye Dank Natural Healthcare Complex. Dank Natural Healthcare Complex eye asuaye a ye de ebibidro etu yade ase. Say ye nipadua mu yade enemu sa yade ana sa yade bi a aye koranko na ode echi na wonya anu aduro no. Ye se fabra ya hweye na ye ntoase emfama wo. Ye wo pechi number 2 See Water the Junction for taxi nekasa wo ba Dank Natural Healthcare Complex. So wa chichi and a wo ba so a emane haw enam se wa pomodinti yesiesie baby kama se beda na je ayaresa. Dank Natural Healthcare Complex ahotofi yo enianu ne adofo no a wo hwe me medina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye wo awale na wo pe no wo tifa kono kebe ya ka ye e ka ne da wo so ana wo tone ayento obi na ebu kwase ya e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantuo anase e ye boafo edien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo haunti na ma megina ha tumilika ne hia me awo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house ye trase na wo twimu ni nyina na me ho no asem de ne se nya asole eye cancer nko a otwera mpongo hunu se yeri ya kafu bedi echi oni echi no kwem oni echi papa mu da nti no do di fo bae amso de mahunu na me bi kan de mo de akere ko ne nchen wa jaba family house o wa ne bobo am na ko priwuti wi ase ewu wa hweye dum na wudie ne be down age wa japa de ana bibia wo ne bi amu bi hwene ko siada we ene ko siada bia awo Sompa TV ene Sompa FM yankopon be fa me so ama wo a wo hwe me no wo ye nshira odifo Samuel akwanchereja. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi ti se kowunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwenunu ahodo a ekwa anim yi ankasa brakasa ne sa nuaba bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abo akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako fraduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to King's Walk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder eye aduane san ye duro FD ahwehwe sankra to emu agi atum Osei Aboagye na me se baby ati ko fa baby ye twebia na ya diani ado e o sa baby awo fe mo ya no bi na ye mo kobo ini epe me ma ko mo na abo ni dey ahun ofe aha
Lawson Dire Bitters. And then one son. Lawson Dire Bitters. Wow. Oh, shit, man. Hey! Lawson Dire Bitters. Cheers to Lawson Dire Bitters. Spain. November to remember. So we have food for thought near November. Our faith anniversary and the Liberty Conference. November edition. Ultimate new free. Oh my, you are to watch it. And April on Yamia Manitumi. Our food for thought to 14. Some November Liberty Conference. Pass on Yamini Muadini and Fishian. Samoa Yakasa. Jeffrey Yohani Adi. Said Yonubako. Chichemusia. Revelation chapter 21. Verse 6. Osei. It is down. Jimajina Babasu Kumasi Park. And no pan. 25th November. I am in Atutufonie. Ora SK Ora Kwakujes. F. Gray. Sandy Asaris. And a resident minister. Minister Kwame Chetu. Pato Chum. Amanyame Ukro. Otifia Yadi Medafo. 25th November. Liberty Conference. Na Onyankro Pontri as the Gusach. Kankania or Danis Obish. No Bekach now say. It is done. Oh, glory, glory, glory. Okay, Yamashafo and yet Tiafo Nina Aquaba. A bray a woman a yashe. A brewery a woman a yashe. Or for Yanko Kwame Danso. Na Abrante Bia, your friend Yaw Chariko. Yaw Chariko, ne mame and ne yasenya. Na akodai every fino. Na a bod dronko and then nine and ne. Yaw Chariko akoda bia wo tuntum kakra minim se traffic for no the picture na mama fanto so na ofiri fie no ta firi fie ya no mfu so obeba enen ni Chariko okoye wama wadi finhia aduasa enan 34 a ye hwehwe no ewo kwame damso ene ne potamu ne mame ede ya senya na abrante se uhunu na ubusano na wakanidin ekrewo a message se post station bi eben bia no mo asonte na ne mame ene ne papa ne nabusu amefa no nko ade che wanwanso bi ho a omo de bema kama pa ana no afre wa homa trufo wi so 0246 80 5234 0246 805234 ewo kwame danso ene ne potamu na brantie yehwehwe no de afri wadi finhia aduasa enan ewo kwame danso ene ne potamu orofo ya ka cho se futusem ade brew nyina emizo drink ene 5G meza omada wuruma ena ye de futusem ebrew enifie wo so futusem ne se ya watumi ade bi aba bedan eno nti se wo pemizu ene 5G meza no bi ade adi udwuma wodofo yanko manager Daniel 21st kin kehwan overseas Bikan supermarket sister sewa abawa post office anomanye ubenya bi ewo ho Mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University Ebuakwa ubenya mizu 5G mezanu bi atro orofo ye kona Sachi Enterprise asafo abinchi opposite VIP car park no ubenya bi atro 024677270221 0246270221 na Sachi ne manonom kwa Chili Company Limited Apuemantemu Eastern Region yankoho ibenya bi atro 0243329414 kwa Chili ne ma enono KF Kinju Enterprise Opamangwa Brosanim eho na KF Kinju ne soto no ewo Endom Hotel ya tasifo no eho uwuram akonusu ame no ho na behu KF Kinju Enterprise Mizu 5G meza ubenya bi ato na dawruma na yede afutu semi pempi yetai edebro fe mekantra se sompa chede no yegusoje sompa chede no yegusoje enya asem ketwa wo manfo a efro stasi ede wo mommu enemu wo de eba no orofo famu ni bibra wate sede be yankoda nyanka ema kunafo
omubenya bi esi jaso bronya brei na omodidi agu omafuru asre a kababua pa amenchira so akọ amawo ene wabusua nyina orofo yempati tomatoes ni bi ne side ni bi emawo mo ebebua pa yekata ema ekunafo adagya so a odofo eyentoma hu yemu omo ntoma mfra ne mu fa bi muwa efirse duru baby a abrahu ye pa eno ti ena sompa chede Sompa TV Sompa 93.1 Kumase yese wodia ketwan fa beka ye de no na ye fama safui na enhira emfirimu emra afranse wona wo ye bi nyina no wodi adanse kese wo afidie so se nyankopon ekọ wo moa ema wo punu bi emu atoto abrabo mu no enhira bi ese wo monsa kan no wo monsa atumi aka ama abrabo ekonkan se eye momo sika na apese wode eba momo line no ene gu Sompa TV ne so no na 0598 559802 0598 559802 na tronwa kan se wanya ma unua no wanya ma me asafo urade ewo twronim eno twodofo unua ho kire no akone mo wate eno ti na Sompa chede afranse en makunafo bedi adanse se na nyoma na efe papa eno ti fa de beka ho na yintumi emwa safo ikama omra samoa yo fosu tiawa we de bia kan sem se de bia bon ho dawro na mnimsa manfo nso etie so pam because we enne anana wotwe esi mu nipa afrosra ne doso na yekoso se bo ba bia ha no ana ye oya no se entwetwen ya unsa mpaso da eno nti ne yekoso obu ho kra na se be de ye kan wonim onte ase ana se ye cha de kra no fosu wonim ade che eno na ye kire mu se ade bia wo bia na se bi kunani ana se nyanka se wo ye sa do ye na onte ase na ye kire mu emfaso de a nipa bi anya eno nti na ya na dume bia ye bie fon na de nipa bi ye bi emfaso de ba so ma no o kirem ana woka na ade bi a wo ye bia na ekuta wo na doso a wo mo bibi no eno na nyankopon na ne je ho de e besre we bronya ya ye bedi minim se de bia meka sa se mo se Ghana bronya nko na sebe yesikafo ana omo nya bi chaade e wo mse ade che ne bi che de na nso edu bronya brese ye ofoso ukọ bi mu fia ya na areho obeka se sebe buji akọ bi ne ana gas bi ne enye bi na eni ho na emom de odi sisu adi no ana eduru bi ana woden na eduru bronya brenso na areho so ta ba fie because wo behwe no obi wo ho a ka fisu se ya ne papa tiase ne maame tiase ya wonim de nka maame ne tiase ya kodo mo befa nanso maame ne ni wo no enemrem nkasa bi aba wiase anaga na mam yesi obi wi obi ba adidi ni pabi trimu dem nti edu bronya brese ye ofoso ya na edu mebi odu bi mu fia ya na areho satam no bi ka ne papa obi ka ne maame enu nti yenyi emo a omo ka sa no ma no yenyu omadwen firi ho na ye ne yetiase ya sabi nyankopon hwe so a bronyan me nyimi se ne tie bia de adu de ebeto obi a ewo Yesu din mu na yenyi sa reho no emfiri sabi akunafo ani nyanka so na mnim se wo yesa nyankopon sabi obehirawo edase oholumba ovozu ewari nyankopon hirawo nipa bia wo ya doye oba atiazefo asase so a yenyame ma ofoforo eno ne yadwuma kase so obi yenyame ama afoforo ada obeda from se awurade afre wo no saada na wote se wudua bibi wa chiasefo asase so eno so na ya na akono wo nipa ho ebrobo ade beto nsa afro na afoforo bi edidi wo nsa no obi eba na obi ebob na bowdi mpa no ekire fa akon a wo kro nipa bia no se bebeko heaven a wayi ase ni ehunu no ekwan nipa fa susu nse ma omo kan ho ekire obi otenchen se akoyi wa hwa papa ibe consider no ebi nso kire obi straight se akwa we na angasa woni ba bi fa woti ase na na omo na na misu amusu kire wo no ntu yo nipa dua wa afoforo abrabom na mmoa wa wo kra onipa bia wo pa adoye no okra neje ohia bampa no waneje sometimes oda ho na ahwe omo a wadom aboa omo sa abosa gya wo se de na gya waneje asomko bi beside no nso so no so esa ma wo nkwama wa hoodene matam bia wo survive wa abrabom ba bia wani na no obosa urade na mo bi so surprise o pa adoye ne me toto wa kwan bi na meka kire no obi beko ba bia kohia amane menim obi a anrobes akotake omo ka ye bubo butu eduru ne so anroba na hyade na nikitu ami netim onwuso ohwe maame ne din not knowing say nipa ya wakwa akotoro ne papa
no na mo ne maame aduane di abere ono ne papa wuye papa ne hwe na akọ isi odomanko wodi na paka be fa na abusuafo gye agabade firi ne mansem e na ama ne ba no so aye mo ba wo kodwadie kwan so akromfo no koto no unim so o kasa gu ne yonko akromfo na sum e mo no nko particular yigya no omo di police ba nipa mienu ana eto ano so aye nko mo se ye nche papa we na ye duru ne so no ndina ojaye ore ne ni ma no ojaye to na abo omo pa eni ndi ase odi asem na ase ndi abrabo aye bo na de a wo ye bia wo nya ntonkone wo anhia ne na wo be hia ne kyena ndi yem pese ye bebo afoforo wa abrabo ma mo omo so anya ani gye kakra de amo omo kra omo wrahu ni sere oma ne kom de ne sere a ye nhia kase da wa abrabo so ne mo ne ye ka che ni otie se mo ma ne nya nhye ase sompafo ye ya ye ka ye ntina wo ye nipa ate ase se ka nipa dua ho awurade dumu bia abedum afoforo unya hunu sa de na you are good to go ne wiase beko de amount ya mi hia ne o hwa ayesa. Okay, yanko homa no so na yemfa call ba kumienu bi afrase wo mu a omo eye aye bi na wonya mfasode efiriso na se wutie omo anu omo kasa no a doto no ase me ye na mfa ye funuma wo afa me ba fa ye funuma wo afa me ba itina chese achade no aji hini na emomafo ewo pa 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 afrase no last year no wo ye sompa chede ni bi na nsenkyene ankasa pie wabrabom no yentie o. Hello so mbaso good evening majo so panipa sompa chede be pa so omona someone number no na kete the numbers ni bi na egu the production number no begu TV no so o fra the number no be man why. Hello obi amaso no okay. Hello sompa cha de Ga chembe se mi de na me number no open number de Rowa money number no me ya do ye ni bi. O ya do ye ni bi sesi a moba ya de egu TV no so o ya TV ni bi. Me zu radio. Any ATM 0598 0598 55 98 96 988 02 0598 55 9802 eno any mumu number no edi beba eye Terawan Media anase Blazer Foster orofo fa bi to so na yemfa enko sa enkrofui emwa na enwoma enkon kai kama pa kama yegusu a yehwe na yitie omanfo yakwa yanim adansede de doto no a na edi eno ntine sompa achede no yewre kama pa. Hello baby, I'll free with din some patch a dear. Yanko, your name. Dear Wabano and your transit, and we dream a deal so, or a former dick can't say. I want a granny. Now you're so by jump by ball. Oh, yeah. To almost 7 per minute. Well, when him say Sarakuba there, it do some say there. Ya no fa sabe akurafone nyanka eniagro ti ya chiano chiano pa okay amasa kuba me so o baba nene okay dia oba no anya atrase yanko enko yanim na yemfa ye first story no enwuram se ma me be kasa munu ma me wate bibia bokọ de ye frɛ wo sɛn me Stella free hin na bae metimeduma yetina me woso amedwom wakosam ne se awde abeda sompa Asem Mpe Nipa se enko moa woso mpa chao me ba boy na ira entina nwumre medema wakosam abeda amu ekwa ben wo fa so abo yiraye me ba chao mkoso oba anti mama tadis omoya mensa e fere gido twum asamoa na efie de ye doctor ene obi ani mu doctor school for ne friend China or class 5 or madam Becky class Sambia omoya miensa obedi ne china ba marketwa enti bi pa cha omo pon a opebo pa enti oba ne ketwa ne di kan ba sa no so aba sa
it's in a boy better 3:30 me kwachi ma me ba na me dabre ho no oba ne ketwa no aba me so so no we no me se ma ye pon ye de en no odi agronti ye di kan na me tpɛ aduane mo de yeti me so mbeba mbeba afɛ de 6 abo ɛna me se de bi na me sorry ko school mo me friend no madam o se ya pon tem kra na me kopɛ mistress no to school mo no headmaster no your friend is Lawrence and also when the Jesus for no kwa na ball enu na oba no ball no boy de no bo bi e okoko asene de o ma mo bi se hin okodi agro me so me nim ba anti akora bi kro okodi agro ma hwe wa busabusa me woni sama sa afa foma e ba police station o mo se me mra ha na ma me de aduru enti me nante sia no me ba no me hu no osuku anopa osu okosuku wai ba anti mama tadis brebe na wo ba no okosuku a wotai beduru fie obo so mba cha okwa onu ono no mantem tem bia bi obedru fie be obedru dwom omo bedwom ansa na me na o makomedoma ho eti obedru dwom be 4:30 ebu onso a obetim bedru basics opebo ni ntini ye ne na kasa by still eno ase ombo bo ni wie obedru dwom na bo be 5:30 to 6 eti minim se ene Friday ni de obeba makoye classrooms be bia me koye asori fon ko na we school mo no nyina ebusa bia ahin fan o tai bobo no obo no koko ase park ni so ene omu man mama tedis park na omu school park ni so no open am for someone na fosu na for some de me ba ne papa da bia me ne ko ho bo no ho da bia la da onu ya no me omu ye me so na ye pani eze ko lidi omu de omu ba but oba na ise o take in charge bibia oba na eso ketwa nsa na o de na ba tambia oba na o maji obi for my abo we tambia me o tesa me bless answer waja no akofie pen wa bra wo no nko aba pen iba cho last bi em say last year me kwatwi mi ti me ne nketwa na o che ne o mai oba ya wa nwumi no na da no so na me fon ayira enti me hu na da me ko police station say ya ti me frɛ obi number ofie na o frɛ na o so but we dem ma frɛ obi ama na kofie nipa ni de moto akoye o so oni o me no mo kwa na te boys quarters mo be gate atra no one grade proof gate me fansha no but me de atra no e ya ni e bi ni de aye nipa ni so oni wono na fa ko okosuku no ene fa ko odi agro no oni ayonkofo bi a wako mu fia ko busa won onu aba na odi na chiri na se wako na danfo bi fie ono so je samene na kasa kwa ni twa so ese ya me no kasa omu nyina da hodwo mu wono na me so meti ayi ebrebe na school no mo pon Oma chakra ye 3:30. Omo pon 3 but omo di agro omo na ntia badwo mu ano 3:30. Aya semu. Oba no na da TV ne so no. E ba chan. Wo se e friend no say. E friend doctor ene obi animu ya tena bo shan ampa me. Jansen ahanum ene obi animu. Sesi a motifan. E se de metem papa fie o medoma eti. Eti waja no akofie amono ko afa ka ba pen. E ba cho da bi e bi nsi da. No obetumi afa ka akofie. Anani de me dwene ho a enye ye because aduane ni fie ni oni ska kran so bia wo no ho eno no nansa eno akra me mo ku nansa na mo ko fie me mo ko fie a ope edwom no because oba to we ma me no na ni je ho chen se obekọ a aduane se wa obedi nansa ne do mo ko fie eno abo ni nti omo ba edwom uni adamfo bia wo around ha empokura no opo na wo anya wo utimi ko ho e ba cha wo pa e friend say bo shen enti maje brother see number na me sister ba kwa me ma friend number na o mfa we ono nko antimi akọ ne papa ho bo shen pen obetimi akọ ho nim ho pa obetimi akọ enso ma friend papa na ono so mfa ne phone woni na jawade ana e ba chan woni na jawade e ba chan woni na jawade e ba chan ma je numbers be 3 afre na papa no mfa adenti na afre papa na wo mfa me ntumi hu se because enkola na me na me show mu ntumi hu se woni se me di kan de me line friend be mienu me nsa da bia me friend wo mfa enti me nim se bia onu se ma je number for friend your friend say wukunu dada no your friend Collins ankra hene to ne nkra e wo bo hye ho ma mentie Collins akosi asamu ankra hene eye me akos doctor your friend wukunu say akosi asamu Collins enkra hene ne ho ya ankra hene onu kro na sa de ankra hene to ne nkra ne sa akoda no wo Collins me sraw sa doctor ba wo bo hyan a me wo so am dwom frɛ me number no ma je number bebre a frɛ enso so wo mfa because on my pon be 3 I say 8 abo me busa ma ko police station ma ko ba bia
me hu eti mesra so ba bo obi nchen oboshan wa na bantama matadis mesra mo na wo for wa report junction adwato ene bantama ukunu kra na ato yo obi a obehu ni bia na waba ne nchen bia wa hu ni bia wa sha Friday we ekwa be na afa so na ukuru ja abade mesra Oforisuo mesra ayi wani mesra de tia mama ni abre no wom say me pa akoda no sesi ya kama me kama be hiti no pa na bibia sa kama koma awarija ye no ekoba seya na nkoda na seta na timi ko Oforisuo obi onimi bia onimi obefre no o ma me nkasa enti se akoda no timi ono ko timi ko ne papa hodia seya na nkoda no mo be ye no mo abrabo no na ekwa bibi se de onko obi da na papa ni twem ko race course o se so wa bibi o race course ton bibi o ma me na denti na ukuru no wo se ko wo number no abra nkoda wo mu ntem na wo mfa wo ko no ena medical ka me pa cha o de nti America ne se o nkola na me de aba happen mre bi ma me no di nkomo office ho sa wo be ka ya eja me so ka me fidie so maintain o ma bi ase enti no me your friend na wa mfa ena me ne se edie benti ena se bebia wotie me bebia mro se ahwegu no kro bia sante kotokosi ehwampa ho kama yete ase awadija yete ase seba na adenti ena ukuna nkoda wo montem wo frɛ na won fa anwumire sa akoda wo ho na ka wo so nya akoma na watumi akoda no wo frɛ na won fa ena make say because of some bibia on fa hu nti no frɛ onu se mbeka ska na se mebeka nkora no bibia kyerɛ no won hwɛ nkoda no 10 pesos kora ebi me adenti no won hwɛ wo me de yankwa kutaye ne ahodi kutaye kora me ba ya den ya bedu anwumire dige yes say aduane na meto ma o munyina ne de da ba me pese me bo akom ye besere adofo se akoda no da TV no so doctor Chumberima motai eye bi ma ye yes right mama tadis for bia friend China mesra mo bia Oforisuo de ka no on se Asem Mpe Nipa mumma awofo amotie yen mumma enkola na ya wo mo no omu hu se ye ne edo mo ba wiase enne enkola bu aye ntim mo kyem so saade we e bom pa se waba he akola yi ye be hu no na mmom enye asem da homma oba tan bia ebi mu ntimi omuma se omu teni omuma ebi mu de omu akora ne pe aman also bi betima ka special omu a omuma ye maako no ana obi wa se bo a wo manko a na chiwa kwa wo be ma ye pesade no ye man koya ni hu se ye ne ye do mo ba wiase ba kora bo ye mo ne chem so akora ko school time se opebo openam fosem mabona akora ni nyai ye nkase kuno bedu me bia ye hwe from day one no e de bentete ye ben ene de man kola no enya akora we nku ukọ ba bi ho no mo a mia me nwa aye oman ne ye wodi boaje ma bi ba ho ebe pe school mu kwan na o de besi ne so na nka waboa no akora no eba na office ensamfu ngwa na akora na de wodi yes anka papa ne timitia ne se jade wo ye no odi atem no so we no so na ohwe no akora ne nsem bia wo ka bia no ensem tantan ba papa ne hwe no ntimi ntia se jai kuku jai hobo no ka je papa sole ko adu time ye besre ye ma no mu tie pa obuwa ne ba ye mo ne chem so first no akora se wonam kora na panisuma no anko otime chi utwa oto enne wo no wan ye den kora ne pa ma wo mo na sabin producer radio station abunti any police station ti de bia no ne se nkora yi enne mrem se wo bako ba bi no ma ya eyasam because when any papers ne de adwuma e de pesika it wo bako ba bi no ma ya eyasa enya nkora bia ne betimi de sai we ato wo mo anase we beto wo mo akora bi wo ho no mo a sabi yankasa bia ntete no menkasa na emom ye di tufo ana fede to so mienu Oforisuo maka awalija yantiasie bia nim no mimi nim se menwan ya wo frani e bia problem wo muntam ti no hu number ana bi so wo hu na okese wo hu ikura na number sa wo de afre bebrebe eta awalija bi wo ho nyina so ebi kura na obehwe na obai sabi minim de o de me pesa o private I me pesa me call ebi ana wo kura na wo gya na ma ne she no papa bia sabi o wo bebre na na yiri gya no wo se okwa na se ne ma no o so no pase na ogbe hwani wo se ba cho me okay wo de o ma me o gya me kwampa so
opre we ne se otwe no aboa no butu kwasia insuto brem na ma me ja me so eti ye mre bi wo wa ye sese ye nwia se wo tie ne a emi ase ni din na samo so asamafo ye ntesa o tie ne a asam na aba na no de nya oba yi nko problem bi wo ho a won fa nto nchan yo okọ police station okọ ye no approach for say toso no won kwa ha onko nipa nso ho asam na ye ka enne wo ba yira enya oba nko o papa o bibia yira e ya sam kese ye wo Ghana eti ye besre awofo no ye nkola no ye duomoto won nga ye mo se ye ne ye wo mo ye wo mo so tumi akwa wo ba bi kura na sabe dadaba ye nkana sam because akwa okwa ha we say no penam we do what we didn't na o maami betima gya ka se o penam fosam akola we se o penam fosam adu tama yen ye mani ye na ne de wiase si ko no enne sabe na asemo de bia mekam se first no na ka akram nim se ka akra ye wia enne ka ye wia ya no kwampo de se de normal se de nipa ene ye wia etu no bat hono mo a mum ye nin konkra na no ye case bua from offense maami ne bopano ena ne baketwa pano na wo bona ni ama no se ne ba no wo twa nani kura kɔhwɛ no na kwasia bi achi akura akotwa ne ti akosie no asam ne down of your issue case no wa na ka se maami wo bo pano na 7 pre na dwe ba no se madie bi ayira ne me kwa kɔhwɛ no so ya ko bi nyachi offense asem ya wo de ehweso die abrante ne agya no ana no se me akura ne papa mihia ne fo wa agya no ana obeka nza abrante ne otwa akura ne ti agya no so maka kire abrante no papa se ye ya Asem Mpe Nipa ye kokko tuwo biem nemmom de wo twa akola ne ti wo fen so no sa enche na de bebe akire nkoda no ya min company ana de bebe akire company ya min nkoda eno no ye nkan de be ye wo fen so nemmom enche se yampa sa abrante no won ne kuma akoda no fen so a so ana wenso de yakanya threat no nemmom ya de amanyame etentra wo ma wade pa bi nsa ya nsa no aba behwe mesra no enkoda na ya wo mo no ye man nkwa no se ne do mu ba wiase authority ni nye more na fe minwa ba ma no ukunu no yesra otie we de nyese bia wo fre na daneka se no nti na bia wo mfa mesra no wo momoden na monte mu hwim akora no so be obi a wa hu ni bia no be bia akora no so wo bia no se we bo de din ti so bia o se friend say atalbe na se Friday we na kala bay eti abesre obi obehu akora ni bia no mo obi ama me ne wan say yade nipa benya so na yade danke ba complex ene no entwetwem komo simadu so emra se na yenko enko yanim enne ye will be catch asanteman you will be ekere asanteman e was Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie so doctor memo akwaba ye nua o panipa ne pom te say yeho adome ho ye pa bibia bokọ de bibia e fine dank amanfo bomudin na edin bi wo ho a ebia na eyedimpa ebi so a eyedimbone na yeduadua mu no ano se ye ka se omanfo obo dank dimbone a mesi hu efrise ayade sadimpa no omobo efrise obi obekọ dank bia no won samfa na yade emafie wei extra se efie dumiensa dank ba yi no dimpa nko a na amanfo ebo dank na doctor amanfo obo mu dimpa kama pa o sana tie Nyankopon adom nti adentia system de ntia te sana se yare bia e yewo no wo de badanka wonya solution yare te se hepatitis B obi a wonya stomach ulcer typhoid fever obi a ne fu adoa ne nase apagya obi a wobubu ogudema na wonya stroke yare a te se bibia body se yare de so pe bi dia kwa fabra danka ba complex obi okwa na ne de ne sasaboro bubu ne guo wachia wotimi nye no hwe obadanka Nyankopon adom ti na wono anante a watene kama a wotimi bibia nti nipedue no mu de yare bia ba nipedue obadanka onya solution pa na obi su busa se dokota bi wo ho a wo besa yade no fine na aduru ode be ma no soso no jesi wo twera duro no wakoto no ba bi ni ade dank se de mo ana mo yemi nduro ana mo so mo twera duro ko mo bi no wakoto ya na ye nduro
how buy a show no production house wo come and your clinic no so wo na ho ne ye nduro bia de say yare wo aha eduro ni bi wo mpa na nipa ni hia na show so wo a ye prepare no ho de manipa no aha ne bu a wo ti punu no ye be ma odo be punu na ho atimi ato nti yare no bu be ba ye ho no na yare no ntimi ni di wo fisa ye betuma ma haban bi wo wi haban no wo ya afie ni nyina agyae asakra na ya sase ahwa de kra eyo eniti sane yare ni si yo no nsuro maame bi omde ne ba ya so onu sei ne yefunu o kese ontimi nya no ho hwe obunyamunyam obre ha oba ya so honom yebisa no se ne yefunu ontimi nya hwe aduane to nyem so ana ofe aduane kakra bi beto nyem ne yem be wo ne saa eti na ontimi mpo nda afidi a de wo tuma ahwe ono so ɛhɔ ana mesa yeduro baako me de atresa bi nam so ɔmfa ma na ɔnyo ɔwiwi a ɔnum nsuo gu so ɔwiwi ɔnum nsuo gu so no wɔse dɔ nwanwa de duro ne magica na ɛnu sɛ de ade ne sitie no wo de bra nyakopɔn adom tie wo nuo hu nimdie ankasa ane ɛwɔ ayaresa so hu nimdie a obo wo nuo hu nimdie so ni ayaresa hu nimdie ye onim yenu nyinaa ntu ba ne nya do chef die mu na fie ne diagnose hu de ɛyɛ wa na afia ma wo duro a ebetu yare na asɛm a ho atɔ kra anokwasem doctor yefo ye manu tudwa your money is 0244 01 75 56 and after 0266 59 33 and you some numbers to me you now see WhatsApp okay to power there you WhatsApp yen open so afre yen be just ya chira kwa we you pechi number 2 o ba wo su be su at the junction wo benya pechi number 2 car e wo so full line G runabout Santas runabout Pampa so who fi take na ban so benya trade car e wo tech junction no so a who fi tafo na ba benya trade car wo tafo ma fo ho wo bet benya trade car so e wo atonsu agogo wo de ofra wo so be su trade junction unya si trade junction pe wo bon se taxis wo plug so so me kwa danke ba so do car na ban so do trade junction so remote trade konum wa beto 4 junction wa fa left wo fa left abo si ensemble ti wo sa na de wa ba boko a wo nyira wo de uba so de ban so about dank eba complex e she baby a wo de request for uba no wo boy ya uba driver na nya direction ni de be ba ya so a wo mre kura okay doctor adano abrante bi na nafu no ayese dia pagya kakra no entu oba ha no menini di komo kwa akire se ye obi amoni dua de adwuma no ye na onye obi abone na na asem o kan se de bi onye obi abone na so ene metro number ne se kodank wo betumi ahwewo doctor abrante no nansen obedi adanse se wo baaye na nafu no se de na asi apagya no wutimi hwe no ma ne hoto no na ye de ya medasipa na wenya hepatitis B ana watna ho ama hepatitis B na ba beda ne liver cirrhosis o de ya ne beda ne liver cirrhosis pe na kyerse wo brebo no esen kra nti amana nya bi fen ascites the fu ahye nso abegina ne yefunum ana ne nase apagya na nso ba ya so onom na ye boa no amana nduro ache ne nuane e wo so odi ni de se odi amana ne fu na ahye no enyina atwetwe nas na apagya na ye kama amana ho ato ne no akase otumitum kaka ne no ntimi wo from steps ya o sere no site so e wo ba no ote so pa teso na so ne wo fro on teso e no otumi nante bibia kama a on teso oyare mpo anti so oyare no aye wache sama abeda ne cirrhosis ana eyada ne cancer powder for nature dank eba complex your mo fefe de be ma wo na neji sem so oba ya so no so amom di kan ba fe entempa from 8 to 10 no ye mo discount okay into bantem obenya discount into wo be bantem bia ne be ma sa discount ni bi na aboa ma wo so wetimi ahwe wo yare ana ye ntwa bo so nto obi wo ba wo me yare ne hepatitis B me ba ye sen da bi esno yare hepatitis B no so bia ne se de esiye no eni nuru aye de hwe nti ye ntwa abo nto wo ba se de o yare nsitie bia be ma wo duro kama mo akono ma wo ato ntu de sika ekuro bia na fabra so na ye nto ye bo ase hwe okay doctor wo hwe sesia refua dokoro ye ene sedi nsu aye no no du ba bi kura no enye no doctor ye hwe typhoid yade na anwumiri kakra typhoid no yake typhoid no ye hwe ne kakra ego edini panya pa ne dia edini panya no so no anu yi aye danke ba complex ye hwe ho medas typhoid ne mo de ba ne salmonella typhi samoa no me bacteria no mo ba ye nipadua no ma bi o motna ye nsunu mu o mo kwotna wo nsunu mu a na ama uyema asase etim na asa koso fever or the typhoid na fever ye ka fever e ahohye onya tese so obi nya fever de kira ne se wonya yare e ma ne temperature no kosoro and wo se no wa hye na afia wa hyase de na ne ti pai no de ya na typhoid mo an person mo ya ne se o mo be se won sono no
Ante tom le bi obi timi nya typhoid when treat ya no ba benya bi e fe ne perforation ke typhoid mo be to abo nsu no mu tokuru nte bi mu typhoid ne ye na na charge se kutwa no nsu nya na de rubber ne de ahye wono ke typhoid ye wa eye ote so obi a wonya malaria pepepe because eye fever ninti e o se de obi nya malaria tie no nto bo se wonu ma hyase ye wonwono aha na utie o ya na waposo ye o mre afi na awa hyase de awado sa na afi uyefuru ma hyase so na eye o ya ahantu ahwe ya wage be o sa yare malaria na menya na eye mesa na obenu malaria duro ebi won ma because say eye fever ninti no wonu malaria duro fever na be ba form it's not typhoid mo ane de na omoda so wo ho Oforisuo de arho ne say obi mu ho a omo typhoid yare ni bi na so yare na omo wo no emo omo nto ho ye from so omo ye carriers onu no yare no ye carrier yare ne mo no nto nto betumi de yare na sa obi a ito omo no anuane to omo typhoid a emo no nto no ye aduane to man kofo to ne de nipo beto aduane wo no obi ode ne nsa be so aduane matete ama omo bia no obetumi de bia ye omo abana ba be yi so yeri wo typhoid ana mutifia a obetumi de aye wo be ma no wo manyina wo fie ho no ma munyina wa ba benya typhoid yare ni bi na ro sem se ekum ni papa ebinim wa adwene se typhoid ne ye wa entimi nko because ne fana ka ko ete se ne a ebetimi ama oyemo hwie betimi ama oyemo tim betimi ama oyema wo waposo be ye omre uti be ye woni be wo wonum be ye onwono awo be do moja so bete ha wo ha no elusu briu ni ade ade typhoid betimi ayo sa ne ma ne nyina na so de ma typhoid ne ehu ba ko pa ne se wo sa wo yare no bia na do ye carrier na wo sa de yare ne ma no ne ho na wo sa ye de ben ebi aha nti se de ho na wo sa de dia wo didi no na wunya typhoid na so numodo na eso te na wunya bi e bebre wa bia typhoid ni ntimi nko baba danke ba compress be mo education atro de typhoid ne be ma ne yekese ade ba ko typhoid ne tade ba pa efi efi pa na efi no mpempi no yese efi human feces nkofo ajanan emu na typhoid no wa etimi sai nipa ene obeka okwan be so kwa no obi betima kodi obi ajanan ama na be nya typhoid yare ni bi obu won ma otoade obeka ko pa obeka ko jana nan obebe pa no to onhoro ne nsa bia obaye no ne nsa na pepa na taade mu sei obetimi typhoid na sa obi nso wonum a bia nsu a wonum no janan efa nsuo num nsuo bebre wonum a nkofo enfilter nsuo no obo se wakoto nsuo no wonum de nsuo ne fie wo mu no janan nyina bi wo mu a ye particles katakate a wuntimi fa woni nya de ben ehunu na won fa woni hu na wonum ko mu no na e de typhoid yare na e de ba wo mu se typhoid yare ne kosoro na kokoye kese a ebetimi ekumu nti hwemu de ne se nipa bebre na typhoid yare ekunkum wo mu ni nyina ba dank ba compressor ye be check obi a typhoid na duru ni ama oduro tuase ama ho atokra doctor na ebele no obi ehu se typhoid no anya bi de be ya obi be hu so anya typhoid ni bi ne se wo de wonya fever no wano malaria duro sa fever ne nko uti ya oya onum ya onwono awodew uyemu eya oya ebi wa uyemu timbe 3 days no akogya wana akogya wana ya ejana ne yetumba na ejana ne kala nyefe sa ne mani nyina ache se bia wonya typhoid na so betuma bo opa ne se obi wo ho betuma nya typhoid mo ne yare ma ne nya fever na meka wa se bi bia anya na ache se wonya bi wo so ba danke ba complex na ye do ko afidie mi o test bi e fe na weather test sa test no ebetuma me yehu so wo typhoid ni bi ana ye mfidie na ye wo mu no se du ko hye mu a se sa salmonella typhi ni bi wo ni pedue no mu a ebe show e wo screen so am yehu se sa bacteria ti bi wo system no mu na ya ma wo duro ayi efiri ho ama ho ato okay doctor fa man ntudwa komo na ye de be da se pa ye telephone numbers ni 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 0266 59 33 o friend number sia on sabe then danke ba complex na etwetwe nkomo no dofo se ye ka asem kyerɛw na se wutia ebeboa asopa eni kwa se eche asemtie de ye ka kyerɛw no eno na ebeboa wodofo wo a wojade wo kyena danke ba complex obeye adwuma wo pachi na batu yenko na yenko se ye ho yade bida ka kyena fitie we so se ama me ne wanse yade nipa banya wo so a eye yade kuro ya dank ewo nupa dank nupa no ye na na di nkyerɛ manfo se de osi ede enuro esa yade wo aso e me da se pass edro we de dank phyto care herbal mixture e for koku bi akoko abetuatua woto ukogya wanan amuja ukogya wanan a obransa na gyanan no kora timi aba na emna no na moja nko a ana wo na woto hyehyew ana woto kekaw
aha any koko bi e ha obi a woduro ni dank phytocare nyesa wo de koyi koko no so wo no manasi koko no woni pedua no ama ho atimi ato na se duro we e bo adwuma papa dank phytocare ba mesa etufuo benye bi e wo herbal shop a omoye wholesale bia obenye bi kumasi akolinak any Mr. Eba will be o call you have me will be baby herbal shop bia obenye bi dank phytocare akran so o kaishi drug lane ebu ho oba edro we so e fe ne dank extra se duro we ni se akokora benante. Okay. Dank extra which akokora benante. E duro e very very good obi ade na ye tititi. Ukotodwe ya wo ya. Wa poso tutu wo ho ade ho ahono. Ana wo na ma na wa che osisi wo chika se mu ya wo ya pa ma yo ho hwe enye yi a kope dank extra. E very very effective. Onumu a wa onumu eduo na wo hu sampa. Se ne eduo no ne taste quality no esayare. Dank extra. Ajabas body bebre. Okay. The best about mesa for body pains. If you want to about a dank pro care about mesa. For be when you see yare. Ye drone a so edro bia ni adwuma eye. We dey for sisi yare anko a. Ah so sisi mu ya wo ya sisi yi eno na crying. Wo yo ba na wo sisi ya wo ya wo be ma na sisi yo ya wo problem. It's say the bia no tokwa beba fie. Kopet dank pro care about mesa ni bi nenom. Edro na de ba ko esa ka on pan sa wo dwonso kete so. Ana wo dwonso tentema na dwonso a wo kyem ansa na wo dwonso wo de koto afren. Metre wade obetuma ya ka ho be boa pa e ba be bra so ahwe hu se nye se ye ba ha e bedwa enum be bra try say juso na ojuso kete so no obeto do enu obisa ye na obisa ya obe no mo fe no mo kanfo yes do kampa say oba o ka no kra na just juso kroba duro no mpa dank procare very very effective ana ye wo santafo mienu we say dank gastro care for stomach upset ana dank vita for dyspepsia sa dyspepsia ni stomach upset ni nyina no ni nyina ya yare a osa ana de bapa okay wodidi aduane ni ntimi nyam wodidi a oyem bubom wodidi a oyem dwa oyem hyew osa ne omu ties bebre ye wo so feja osa ye de fe ne peptic osa ye de fe ne epigastric osa ana de keka ho emu bia dodina osa so ho emu bia onya sedro we ya dank gastro care dank vita na chese eno de obenuma bom nomne mienu bom entafo dank gastro care no dank vita eno ye ntafo okay unuma ebeboa pa wo typhoid unya dank vita na wo de gastro care ho na unya antima x kan wa wo wie no okay betu ase ama ho 20 de ka cho bibia ne se dank ye adwuma fiti duada kosi fiada 8 to 5 memenda 8 to 3 wacha memenda bet na 8 to 3 ni apom wa yare bia wo so yese fabra wa wo kasa pampa wonum wa wo hwan diama wa wonya nemu yare wa koan enko wa wonya a stroke wa wonya pressure wa ya ma from da wa ya mre wo mpem ana oba uni atenka yese fa wasem bra dank e ba complex ne emboa na yare no yenyimfi wo na ho nto okura okay dank ya fa yema no ntodwa na sadia amanfo ebesi abachira no ano be ye dem papa yeah, money is 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and 0266 59 33 offer number sia on okay doctor you better say but you need dank ba complex and na etwetwe komono pachi number 2 on this city life hybrid school no and a bomb power for bitaka chiro say ama me ne wan say yade enipa benya oso na yade wo chena yen kopachi number 2 danke ba complex na yen kotua yade ase na enwoma enkonkai emfa emayen krede ya twa ya dwumadie so na madika ka chiro say ye otetetu ba force ye boy ntaba mu a ye nam soro ye sai enam fom enya asem ketu akura odofo ye hwe kwan a ware guo ana ware gyaye ba enhunhwanso a edeba sie ka se awade agu awadefo agyaye ye hwe enhunhwanso a edeba eya ahometesem o eya ahometesem bishop entio ofosu awade nyankopon hia ma me no nyame ayade nye sponsor ne be shema nke bia ni trate so aboa no osi wo hu akura no hu no ni fipam ni bia frɛ na ka che ne se akura no abafie nti o fie nti nyame ne yeda na se na ya sere dia ka che yenu ama no matie ne mpanimfo bi etie dwumadie se se wokɔ ware especially bema ese ono yiri jaya enti ma me no wokɔ
Oko. When to me and Nancy were clear for so called. Only a Casa and Tibiana or the sea as it is. Okay. Enti uko warena ono baby da na nyinse ko bana mo wa se bufu ba na egu a obane de we innocent so yin treating is a papa fu bi subansa no etan nyame betua wo ka wo awurade asem se ba banyini ya awurade agafade na yafuru mu aba ya akatua enti onipa bi awurade che oba enti na opekwan bi obefa so obetima hwe oba no matter said yes hia awurade che oba timi hwe oba oh yes e kire se ono ode na agafade ma no provide ne ma ebe mu otima hwe no eti memma na se bo mo ma no mo ja to ba bi no de ahye me yire ne me nkasa ekwan me yire fa so ja me eyejimi sa afo no munya jimi na kuro no nkwa na nim unim se wo to ho nson se obe wo ba no obe heba eni oba nkoda ana wo da oba mbo bi abetimi bia no wabo ni yenya ase yenya wo ba ni wie ba wiase wia ne eja ne ma na ni ayo mo ya sa papa we so beteno se da ache ne ba ne nkasa papa no ade ni tirim adwan ne se onyinya obeba onyi obeba na hye yetirim ene ye de nam na sabe ye ton ye mema na sabe ejimisu sa ye nya ye moaye wo ye be ma na wote sa agya sa suba na etan enye fe owo a hwe aso obetima hwe oba kakra obetimi bia ye na hu ani monyam hye enka na ovozu krom ha asante matete no ede ne kakra mechanic kasa sa asante matete ye wo mi ashtown ye wo bantuma ye kuro from ni boy aduma na ye tete me no ya na hu ade kakra me ba ne de nana o de doctor o de asumasi no aya na se nkura kakra nti be so mani die kwa so se wo ba atia no ka kura ya no oda mfonyini isu a no aba ne nsem se tupac ya se no otwa picture se no ye dey akura we di mfie sei so no ko school de ne time o pe no ba fie na ne ma me so aka se sa na o tie dia aba hye bone no akura we wadi mfie sei ye de akura ko school ye o break ahodo mienu na wom ye de ba ko didi ba ko om didi agro edunya pon a wapon ye fie over so be homework ne ne ma keka ho na wo ba pon na wo ba ti fi ba bi adurei na wo gya wo no nko asesebe wo pon school atamo no ne pe e na ya no wo ba yi ni wo gya ne saa se ne yetete ba wo be nyina koduru hin wo be nyini no akwa ye dai to fozo e ba sra wo fo ayo mo te saa se so de akura ba wiase a ma akura ni hunu so na de ne ba wiase fa na si fom na wo ba ni hunu sesebe efie na wo be piem tete ho up to na ye mu bi ba bia ye nyina durumi ni agozi ajemfo antim ko ka se mi nje no wo akura na se wo untimi usuro wodi soja ntete ya na atete wa mu anyini dibe bia wabra bo na duru bia anya duru nanim a wo ya akora na timi wo ba su kono ma na oda tv so ye yi na kire ono no ko school de time na ba fie asu kono ma we wo namfo okọ mo nche waka kire se matia ne sa mesra no pa mo onye kuma se ntete ni bi emoa o se krom tete ni o ma hodo mienu ebua ebinum ya ade hye ma wo opodimi obegimi nya nche no ye nana no de ni gibi ni na titrasem nya betena gwen otonzaase di ene e wo bi wo so ha metu fie japade bia di so kwa nana ne wo hene ne doctor no no anhwe anditi ni ya ne za wo te adwoma da bia wo bre no nkura we na ebe yi wo free sa amane anim it is a one ma wo na ye nsi fom na ayo ne papa de omfa ho me ana me hwe ma de doctor wache ugos ga venu aba doctor hey ene one on wani wo anjo ade betena on bra no wo bre na me hu ne mobo na acheche ne rande mepe o ate ne ba ne nka de ne boato ne no ana na mehwe but wo kwa na sum ye ne chan ame na me ye nza no wo omunya isa asuba ye vandete ma emmoa ye nya abofra sa fozo otia hwe mfonyini bi na me kura metima kokasa koso je mfu awo fie mi amaye adwuma bi ese ya duru ba bia madui na msi buro nya mi komi kurom na abo no nsia na me mai me ma mo be froza ni asabe wo da zo nom no for kwa ku ba je wo yin meni ayi mu di nko wo pesa wa ba brafie me hu zo aba brafie wo ko ka de ayi eno anje afu me ba na wakọ na ne bo ato ne yam na wo ba wei ya wo yidi ni mfoni batu wei etimi ko school pon school time ono ade ne time ato so bobo na o he no na ba ma so ye frozo o ba ira wo mfa ko na sa me man de ohunu ya no ohunu se de o mutindi am bese mechirim me man no mte sa ande so nse onse kuma se man na no mo ofe mpanyimfo man no mo ofe nyina me man na no mfa ne get to ndine ya na almost we ne normal we are very fine. Okay. Abuata tianam mabasu emikazu na makatra matiefo nyina se duru ba bi okoto. Abuata tia na mabasu ne twasu. Makatra matiefo nyina se okoto se wo krama usi pata so a
sɛ nyɛ ɔnafo yɛ obi na ma no so esi hɔ adwumakuo bi adawroma ɛna nwumire nye bi ɛbɛsɛm 21st clinic ɛyɛ sciatica expert ɔdɔfo yɛkotu sciatica yadeɛ n'ase ɛnso osisi ɛfa so mu n'akokom akosu n'ase sciatica ne ntim yadeɛ ɛyɛ yie papapapa ɛno nti 21st clinic baayɛ no wɔno na ama mi ɛbɛhu sɛ yadeɛ bi ɛfrɛ no sciatica ɛsɔ woto aseɛ no ɛyɛ papa ɛbɛtwe dwidwidwim dodoɔ no ɛka adam no nyina da wasɔm yadeɛ momatumi ɛkɔ mu nnwuma so yade bibire bia de fruit nwa no kosu n'ase 21st clinic sɛ bra no nsaw yadeɛ na nnwoma ɛnkɔnkae ɛmfama ho abibiduro so ɛna ɔde ɛsa yadeɛ yi abasobɔde a wagyeɛ no ɛkyɛ wɔtwe ho nwi laboratory ne scan ne mfidie ahodoɔ pii massage no wɔde bɛfam na 15 branches ɛna wɔwɔ ɛwɔ Ghana mɛma ɛhwan wɔ versus Kumasi ha ɛhɔ ɛna abɛhu wɔ mo ne Alpha Radio no ɛna ɛbɔ ho Council Quarters Court Junction ɔboase Domin Market wobɛhu 21st clinic ɛwɔ hɔ ɛwɔ Accra Popuni Mantam mu Sunya ne Nkranza Tachima 21st clinic wɔsi nye mini 0540311311 0540311311 3A Herbal Center wɔde 3A Coco capsules Coco Master wɔde abɛdwa so wɔrɔfo Coco ne duru baabi a pɔmapɔma to sɛ tuenie duru baabi a wɔtena se kora na yɛ din wɔde so yɛ wisiwisi amama yɛ gyina osistem nyinaa no ɛyɛ Coco no ɛne edu nya saa ugya wo nan emugya firi mu ba ɛno ɛyɛ Coco mɛma ɛkɔba ne sɛ mɛma yɔ no ne mu ayɛ mmerɛ na dansidie kura amanfoɔ kura de taatoɔ no sɛ hwɛ 3A Coco capsules no eduru baabi nanom ne timi paa no a akatima kapanya gro no ano timi yɛ dene papa utu Coco na se no na wo yire so ma mo piafo upewe na we ni 2 in 1 no efe kama baabi eto no tunuro ewo manka na biada okwa ubenya bi ato Kumasi akolina keba Dani Heba Misty Heba Apidank okwa ubenya bi ato 3A Coco capsules Coco Master papa 0546 107 107 0546 107 ne enko yanim True Wealth products and a yadru for no or for yanko True Wealth for ne enko say ho yade yes ye ho yade ye Indian no papa True Wealth akra no dia ba wo mamha na eya bibidro so en haban yi bia and a True Wealth akofa free India ba or the True Wealth vision capsules abegwa so or for yanhwe na yade bia fa yani hu bia no yenko tu ase the True Wealth vision capsules and na ebetu ase prostate liver no or diaba or for wo jonso wo chem duru ba bia wo jonso good trousers sim jonso good shoes so enye kura duru ba bia wo da se wo si jonso no jonso ro frofo ka wo da de ni kwa so jonso bebrisa enso abasa prostate no and na ayekese ekofa nsem edi ama wo the joint fortes abegwa so wachiri bremu wachiri kase bu kotodwe wa apostle no joint fortes or the lady fortes so abegwa so dofo o menses no emaye na ne ba no so kura no boso metri ba mienu emwa kra obesity no ekutu ase wafunu den dodo yenko True Wealth products no wodi aba wodi eboa emayade asitu 0206 595707 0206 595707 and 0558 724 302 0558 724 302 True Wealth products no yenko baby yenko prekase pada enu ye PPP wodofo metaka cho debia se prekase bia no inhyira wom na nkwaje so ewom enu ti ena Obo Herbal Clinic hu se enuanu ndura ewo prekase mu no ano odene enu nti no watwetwe nnuro bi ewo kwansusua ene nobaye bi mu ene ode aka prekase ne ho na eboa papa eno en immune booster eduro pa sisi no medical kan se COVID-19 ba ye na ka prekase pada ho a ka adisie bi anwu o Italy sa amakwasi buruni ensu enu nti no yenkopa bi ne enom ne boost immune system no se de be ya ya di bibre bia de be nipadua mu no etumi akoatia wakoma no emoyie wodofo moja no avwe yenko ne kono prekase pada botu nsuo no na sa teaspoon no bi efagum num ne nom unya nkoya duane asabi gum na kanum ebagim na mu ayehwehwehwam kama sugar level no enaye said the cholesterol no edi nipadua mu dem no wodofo so wan kwa be prekase pada emwa ukra wobo Herbal Clinic adoato adumanu wo mo enade abadwa so yemfre wo mo wa homa trufo we so 0249 761 508 0249 761 508 and 0257 4725
06 preke prekese pada ena sabri yeko na yakwa kwakoto. Liberty Conference is here again. Odofo hooray ni nyina ene se Liberty Conference eba ye no o ma hne ya dubuache ede ba ye no krupo twedi apaba se yi adom wo so ne sapagya no se mede masem ahye wano mede ayaresa ahye wano na mede akwantu sam nyina ahye wano obi ekonwa da no so biada se food for thought no tie bia eboye papa na Liberty Conference eba ye emfie num ni amafo ate so mfa so no enya asem ketu akra. Revelation 21 verses 6 or say it is done my ye ewie odofo emfie num die ye kwone akobom pa ya no mpa ye ne dimpa ye ewo Jubilee Park anopa no nwotwe pepepepepe na nyamema atena se na nyame ebeye na djuma 20 feet eye tachna na nyoma ekosom odofo anyontofo amintire ene atwotwo wuro na chena wokokoto nyom na odi ahye krupo twediam pobasa yedom animonyam. Minister SK Frimpong wo behunu djumadie na se kwaku jase wo behuno efegri Cindy Asare Minister Kwame Jedu odofo bra ne beye nsira na wo mahene yadubu achese menka nkyero se so seed no sawu so seed no a yakopon ba bia wo pebia no ade bia wo pebia no obeyi wapie se de wo hye kane adua na se kora no a wo do baba soro ama wa hyeren eno nti no wo se se wo so seed no a momo line no enie efrise momo line ba ko no manfo so seed no faso no ayema eno nti no wo sende kwa ema eno nti yakote dobra so ya haban so dia wo kyena nkonwa ne canopy nyina no eyesikasem eno nti number me di betu dwai eno na hyene nso na eso seed no efaso 0598 588017 no afa pen ni paper no atro ni yie pa 0598 588017 Mrs. Subiem nam di amount 0598 588017 edia beba eye YBN edia ebeba no eye YBN sende ne so seed ne faso se krupo twedi apaba se yadom enwoma bia akekachi no se wanfa nka ho dia na eye wa etiachina yakọ bompaye ye no mpaye ye ni mpaye ewo Liberty Conference wa bra wadi emfishia enumi enya asem ketu akora abrewatia ofoso beba medase na machia yetiefo nyina na maame na sem na wode ebae no onsa wade godie yeso so ewo yanka se bibi mem hase ne titiru ene yaka mem hase no mefise nsunsun so bone ya na edebre ye abodomafo ana se nkwada na ewo mu no nyankopon amfafia ya na enye papa na ne nyinam no fo so be maame oya ye mfonso media memeka se be ma no se bie so se bie ku wonye na adwen se obeye ejapa e de amane ma no enti se ose wo hwe wo no de ofo so be ma ye ka potoka se bi e wo brofo ka se potoka se mo ye ka proverbs bi e wo ye se beggars can never be choosers obia ni wa osre sade obesa kire wo se we na me pese me sre omuna samwa ade se omuna samwa mizo ye si wanimu ebie ye mienu na si o me pe we se de wanom so no me pe no me pe de ye nom so no untimi nkire de wo pe ye se akwada wo we no eni kwan se wo ma no I say freedom too much or the amano enti akwada no onye nu ba bia nso no oye de wo pe eya na nkwada mema no motete eya na so ka se bia na we de o jensemo ena maka wonfi ena maya wonfi a wo pa ba wo bantete ye ho a meka kire wo anhwe ya esu a wo senka amani so ne nkwada ablem no wan kasa wo mpanyi bro beje sa su na su ebia ne onye nu ba bia nso ma me na hyase esu ene yesi ni so we no so no e motoro sa wo bu akura na wo su a na ni emfrada eti menye gya wo ba e ma ne ne nam nya de wo pa kwada 11 years efi shedu ba kwada waduru ye for ba beje wonsem e wasa wo tia kwada no enka se bia maka na akura na munim no me ya me ontie me e na me ya wontie me akwada oni na koji kwofo na cha ya asabia wo ya lo de na ko afedu no so na ya hwewa wo pe akura na wo hu no wote woni na akura na bafie e de bentete ya na maame no de ma akwada no eti me ka cha na se wa ya na adwe se obetete ba ama na ba be ye panyi pade a onkanya na ho no fa boso mo ne yem na wonyina se wo ba tampa
If you say your mema nkwa na tete ma mema. Minima baba wa bi your friend say where the me born in South Africa of also bema. Ababa wa your free South Africa South Africa obo tire ya wa ba hai. Okay. Ne ma mema mi ensam a omu ya blane ankasa eso wa kona sa wo bu omu a omu wo mu se bia obu wo mu apla wo mu. But sa wo kasa wo ya de na senye wo kasa ho benya abotra mo wa kasa ho a but wo kasa wo tia wa next time no wo ho bepo. Eso madum pempe so be sa wa anye wonum sanso so a wonum beje nsamo. Eti ye ka kire ma me ne se so wo be yo ba tan dia wo ba tan yo no eya. Eti wonya ne ho se ba oba bema na wonyina no wontete ne ba ne ye no wonya se wo ma ne freedom too much na akwara no eya de wo ye no wutifie akwara ne tifie sesei e na wo susu wote ase no ma wani afekere ho na wo so be mo se ye na mo ase. Wona na me hwe. Ayi ne ba e don enne din wase me din kan kan. But I say the way wasi ama akwada ne freedom ni ntama e bofa. Wase nyankopon ya adoma mande. Obeba say do for so make catch ne say onyire ne ho no won kentina no akwada ne ye bone a onte akwada no na yese akwada wo we no so wo ye bone ana se bia na ni tira na ni nto wanti ase abo ano yese mu oba wo abo school man na sa abo ntia nchese fie so mentia no enya aba akra ponkwan so ne ye de ti akwada ubetimi amana exercise bia no next time krabo no onye sa de ni biam te no won sorry no onye de wase waye na papa no so de wonye na adwen so obaye na minsu ne blabla menka so wo mfa menko ne nkwa kula brema na sa ne yale da wode ho e no behu sa ampa se ne dua na wokoto ne pa ye no wokoto gu ye na wamfa ama me ya de papa bia wa asase so fo so be ma ye nto so but ye behwe sa papa no so no obetake responsibility wa akura ne hwem na watimi atete na ma wanya gina bia papa bi wa brabo. Okay. Eduru baabi a wo hu se asunu mienu se omunya ntokwa e wo kwa ye mu a enua ene nhoma ene duru baabi a huna mane me betumi akasa akodai wonye hwe akodai onye hwe nemmom awadija ye no ba ye no ye hwe kwan awadija ye no fa so ba ye hwe ya odie bi a bema no wadie enu ti no ba no frɛ na wonfa adenti no frɛ na wonfa ewom sen nye no ti awaresem no de ba ye de nanso so no ehɔ na se na me poni free osofo so be ma de ma ne efa na me fa pompono enu ti meka kire oba no ene bema no se mesre wo mu a se awaregya ye aba wesu ampare yonko na wesu ampare yonko a mesre se ba bia mbro se ahwe agu no ehwampa ho enkoda no mesre so mo ani nko mo no na enkoda no yankopon de na kye wo mo wode na dom wo mo no Ghana ajapade o mo hwe na ntete no nkoso kama na gyan se be ma wo yire fra wo yire dada fra na wo gyan se memfa adenti na wonfa enya wade no de ba ye de kemeka kom bebere na kia kwa fin na mi duru ba bia wo fefifu ani asipia hu samantia mesre me maame no won hwe so ne nkoda no na tie dia wo mo ani nkoda no ho na won tia nkoda no se de oba tatia ne ma so waja nkoda no won tan bia no wo pon 3 e bo 5 anu aba ne nhranka no pa se me busa na se ya otimi gya no ne ba no kofie na ne ba no o ka sente sa ya wo twe no enti abada krupo twedi ampo ase ko ya fidie no soso Sompa Asem Mpe Nipa no so du akiri otententu we de fa fom kumase ya eda nyame asesa akoda no so ye hu no kama pa enti dadwo ada no wo mra no meda ase so Yesu Kristo kura no yakopon wo pass da pa tete kwaku tete de oba no atrase kama papa memo akwaba ya eja bibia boko de bibia boko wakosam ne san ya wodi abeda Asem Mpe Nipa se yen eni betumi agye wo yen ko moa makosami na ne se eye be afinie last year na sister bia woti area honom sister woti area e friend say friend Felicia kasa memem e friend Felicia na maami na oba me ho beto ade store ti no oba no ye ko no di abrochi ho nkomo nti me maami one day bi oba ho na maami bisanzo o maami e friend say Ramatu Ibrahim okay ti maami ne ba ho no ye ko ti na dana da nkasa na meni ho ti maami no owie ko na me maami ne di ho nkomo se metate se wudi maami be for ne di so Felicia no Felicia de ai Felicia Amiki okay nti no oni ne di ho nkomo se metate se wo ye abudi abuchi ho nkomo ofon so
na uya buchi ho adwuma na no se ane wo ye agent odi aye Felicia no ya odi amanfo tutu kwan kwa buchi ntine maame di nkomo so o ene me so me ba be ma wo ho no nti senka kwan da ho ana no so yi wone e kwan bi da ho a oba maame asomate tie no kra nti wuma no ba be ka che maame se chance bi aba na ye Singapore a 2 years contract na sikari ye 30,000 cedis ti maame ka che se da bi 30,000 ye nya de ya obitnya ti okoi chiri no sa buy no so o company ne senti wa fa half of 30,000 no ti betu ya 15,000 Felicia no ko buy o maame ka se onya no e no ko buy se company so wa fa half okay ti ye ntua half na half na 15,000 no almost boje a processing fee of 3,000 30 million kaniska ti maame gi tu ma ko bobosia eyi ono sunsu kakra wato e de keka bo ma ye de maame no e Felicia no man de koye nti ewom na obaye no ka so or the forms bi baye na maame fele ye ti chire no maame koye police report covid ya na medical obi dada nti no yellow fever medical report ne ma bi nti omo share boso me ba kon January 1st to 31st of January. What is the kind of man no edi say? Me this kind of man dey me ka say next month na 1 year pepepe. Okay. Nti ma 31st no so ye na mentation nti me bisa no so o ni pain na o ya de ne say omonya issue kakra wo Singapore nti ye man be boost na otwemi no fankan. Nti na otwemi no n'echi no esa bisa no so o ye nhwe eden ya be baso. Nti twa be 2 months. Nti hona me ka tense da bi bebi ade na duru ne de nya de me sa to aso bi. Nti no ebe ya on fa yisi kan fa mai. Nti minin din san komo no ka so okay ene Singapore no kwa na me pana na me nya bi fufura me ko na me so isi ne de akonto no me ni so ti no ye den a me no na me guso a me pe me ye ho adwuma no so okay ene ni pin fufuro bi wo ho a ono kwa na ye pin ni anka ye Felicia no aha ono na ye pin ni anka sa na one ni be di hu nkomo nti echi no sa frame no so woni ne di nkomo na o see UK bi da ho hyehye ti no se me ye ready na sa me pa obe ye UK na mame o ka sa o kwaje Singapore sika no afedie o bosika no ban say ya won fa mam e no so sa o UK go sa okay nti no UK no e ka ho asema o frame me de to e conference ma me ni pa na kasai ti ni pa na gitu mi so we ya mame nti no na o ye mame ana me kwa me tue bi aka ho but o pese e bansa nti no me gitu mu ama me say e be ye nti chi no mame koye o mame kwa ntia me spend almost in fact me call mame kwa Accra vac visa application center ho e wa Accra e kokoye ho adwuma ye bibia wa na akoye no mo no na koye okay o mo ma me ne papa fufuru bi koye o mo suma na me ne menye Felicia no abi na me ne koye nti me ne koye no me kra go do ho no ma me ko present ni documents ni bibia but me be o mo ne so mo ka say 2 weeks ne so ye man tehwe nye 2 weeks no me call o mo ka say 2 weeks na ye koyi bibia wi ya betina ka mu na no nipa na me ne koye no e frɛ e ye pin na me fan so ono no e de ne ka me ho ma ye koye no o frɛ no na obi san so na doctor yi na print out no mo de ma no no e de no mo atwere wo so nti o board o mo atwere wo so na no so na de hin no mo twim to bo boss so na nipa ka say ene we de mo be sa akọ no say be sa akọ hin no so mo be sa akọ sakoye application ne foforo to kan na ono ka chem say we inde so obesa ko na documents bi wo ma na ye say president ya am president nti because of that no nya de sabere ebeka nti me bae be bo ma me amane na ma say e ka biu ti ye ne kan no so we kwa de ka bia ni Felicia no frɛ pain no okay no ka so we de ka bia ni na through that no UK no me boka over 3,400 cedis and Singapore no so me boka over 1,000 cedis se usika say na akudim me sika akudim no 18,000 cedis no and akudim and after say ni na anye yi no almost ha ka che me so after UK no ka che me so mbesa ye Australia mami ne wo mitrim we kwa na so ko no be ko US nti Australia no so no by na I know kwa no ka che me say at least say 1 week ndo we dey 1 week aburo so 3 days to 1 week no say juice ka foforo o man ji ka foforo o mo ka che me say ni na no o mo eno kwa mo ka che me so say at least 70,000
nti no na ze de me medican aye we no de medican tua no me mpe 20,000 enka ho no munye Australia na mame na enka 30,000 20,000 is 200 million nti omo kan na me ka say ne sade a so omo ye na say ba me pe 20,000 na mo na say me kodua na ma tua 30,000 na aka ho na ye 70,000 sama omo kan na mo jitum na ye jitum because seja omo so mo ya abon nti 3 days ye dia tum ye hwe ni week sa for almost 2 months I did 3 days and I do 2 months the one me hwe na mkasa dali free baby do ne savings and kan kwa no me be kokwa na me nyanko bi na Felicia no na ono ankasa no sika no oje koma hwan Felicia na ankasa ba me ma me ho store ono na beji sika no ana na adwuma ben wo ye adwuma wo fan o so wo ye adwuma that time ne de na wan cheni bibia no wo ye adwuma because no was nti omo office no wo so am ha baby sano no makatre me etu omo discan man fa he ye discan man no wo me ma me store o ma me store de ye fa photo no nto so ba bi okwaji sika no no okay ha nti no obae no oba store mu honom na de wo me say ma me no say me fa so one ya na ti the same area ti ye dan ni echi etu wan kotua sika na man won office dabi nemo mo ba ufie na baji sika no na de ne bedi dance ese sika no oje ye no ode koma wo mo ene de se ono na minim because ono no nsem kae ne kwa na ma yenya gidie edi sika na ye den edi man because obaye no se na obaye no so na minim niku ti eche niku be 2 pan oso ono ana ye ma niku na ye den edi 2 pan ozi ya friend Felicia ameki okay yenhwe ne yene no entwetwe nkomo Brazil A1 Ventures or the Allison soap, Allison ointment, and the pomade abedjaso, or for Allison soap no eboa, ama and swan bia egu hunamoni no, ebema and yoma a concaye palma honam, and ni ebada honahana, trot kama pam, or for a skin disease, samana pam, would it be a jaret, now would be every for him, and what you know the Allison ointment no, ebesra and yoma a concay, yakot ne Felicia no, and cotton como. Embra si Felicia empom te say na me admo papa me ho na so mi gina me na so twetwe na so ho ye na me admo ho ye fa ya da krupo twedi aboase ena enkomo ye twetwe no ye no adi nkomo wanka so waba happen abrantie anase maami a ye frɛ no o maami din ne de say Ramatu Ibrahim maami no a okɔ no so to ho kɔgi sika say wo de ne ba no betu kwan no omo abaha ye no watwetwe nkomo ache nkomodie no atese wo se won kobie farisi kama no ye tie nkomo Baba mbacho mi da no se metimi ache mi die maka ye tie opa so bacho se Adam se na wote wo no sa wo so ekramoni a ofre nyame a onhwe no nyame ne no kan asem no mu no kre asem ni mu nyina ne se Osei meme ba ho ana me ye kwente sa meme din kokko bebe tutu kwan kwa me bi mu de me visa adwane wo no kwa ka se menya abotere enti me wo na me kota ade sa de wo kana ana o ka chere me say oh what is yes me din kokko tu kwenti no opese obo am but on pe Arab country of Europe so o kana me say mate for now no na me ye adwuma wo hotel na me ye adwuma wo office na me ye adwuma wo hotel so be kana kra na me ye adwuma wo office so aka na me se Martin to onya abotre na me wo nkofo bebre o mu ye se anwuma no ti se menya ebi e wo fom a me ka atre no no so okay wate ti nkofo na be won se me guy ba ko de Singapore and stand me bisa no so we laundry work by sikan was by company no be for half said you kan na parents no so for half ti me ka na no so okay wate oni ma me di hu nkomo na ye hu de be ye ti me wo one of friend say o mu hia me wo store na se ade no so o membra na sika no monya bi na menjin fan ko na se o ma ye nyina ye ko no so o me de so woni me na ti ye bi hanom ti meti me disika na ye den akọ no disika na ma me bo anfa sika ni nyina ma o twia no 2 times na me disika ne ko ma ga ye no ampa no kra ga ne start for Singapore process de o kan no na ti mu wa na ga ne se ne visa ni ma me na o ka chere me se we delay no mu ye nipa 20 me de nipa 4 ne ko ye na ga no so de ne ko UK embassy ne so de nipa ni bi ekwenti nyame nko a
Into a friend or say, why any document in your manaba. But it's a problem, they say, what delay into a magic contract now again, every name. Now, many problems so a honum. There was Singapore honum. They see, I'm so castle or copper 1 year you money. To me, catch him or no catch him say, and crack. What friend I done for Biaman, I done for no catch and it's a Singapore this year. And what I say, I'm so okay, my money worry. Me walk guy beer on a soya, Europe, and to me, any back Casana, what boy, what can you feel a baby, and I who can be person to a ditchum. Yampa me fair guy, and I'm kind of Miss Serna. Asem say na eden atome nti wo moame mi chie sem fira ba no so ke what is any fira ba dia anka wonye because aduma we sika bia ye den fi mu mre no because of guy na jisika na nam se mesre no ti me ma ni Mr. Adams ne kasai no jitum so ke what obeye ti na guy ni ye wedding ti me ni nyina akwa ko ma ni ko hu guy na o ye UK ne ma no na guy ni kan se osre na wonya abutere obeye ma nampa oya man ti ko ba sa no kwa no me boss na di ni sika guy na make na asem ro na di ni sika etu abisa fi ni nyina ma no wantu abisa fi guy no ye man na discount tu abisa fi ni nyina UK die no ba twan wantu abisa fi so mko ye UK die no ba na sanka abisa no ho no ha ni kaka bat oye nipa ya me kra nka be ha me so be ka chere me no na me ka tin say more chance e wo ho no but o say me tie opa me kan ka ni nya mo kra no before ayi na anye yi no Singapore na anye yi no guy na no ye Singapore no e frɛ no no ne ka sai say nka o ye kan say Russia ana Adams ne ka say Russia de on penti ho no one guy na nka sa biem ti ye UK na anye yi na me boss ye say ona ono ye from Australia ni bia man call for ama o ma chicho o mu ticket me Davis ani ticket ni nyina sende no e ma wo hwe ye ti na mkan so onya aboche na guy ni so mu wura mu a obeye ono ne de na ma no nti akoba se onye medicals ti ya na mkacha guy ni se mesoro ni se si anipa no isi kan do na eche mi na bebi e ho dada se akoba se ye ka so no afa ni sika san ko medicals a ebe ha nti o ma me frɛ guy na no ye Singapore no e ye so for Daniel na on pesi kan ye den e ma no ti ampa ye frɛ no so okay wate obesa ni sika ma Mr. Adams ti kaka na me frɛ no so wa se ni sika na ma Mr. Adams ti me frɛ Mr. Adams no se no kre guy na sending 900 a den ama no say on fan ko ye medical am say say on to ne bu na guy ne say won mo hwe o mu take it no o mu wure mu a obeye ama no ba ono so anya abotere ase de bia pressure sa na me say onya abotere adwuma we yen fa gidignere eye obeye ade na because nipa na so na masre no say onwa me ntim say no onya abotere ti be 1 week no wa na guy na so ode ne call ka UK embassy on man ko bon san frame Mr. Adams say ohia ne passport na wonya nye biem na se ani de wabre ase ye dada na mso ke mate so onya bi onya nye biem dia me ka che so for Daniel na me first so for Daniel ka che nse Mr. Adams say onya abote ma Mr. Thompson enye ini ma no Australia no e ma no to abege ni passport no so ke watinti o frame Mr. Adams so frame Mr. Adams no ne ka e ka send Mr. Adams say wabre onye biem onya ofa biem fi onya ni sika Jema so for Daniel ne ka say on man up to January or the sika be man no say there be on fa ni sika nya den emre me no di ni sika ma mi so o ji ni sika kasa ni nyam so kra no o tu we sisi ano so for Daniel na send 21 million aman kra na me nya we on mo man ye kra da Felicia inen bacho mi tio sisi ano papa di sika say e na be di we some de man for now the 150 million na e me so for Daniel say what 30 million na mano so for Daniel say what 30 million na mano by 20 na 900 na me ya we 21 million no me ya we Adams ne mo mama Felicia eti se moko wo tukwai wo ko ha we ya anye ye ko ha we ya anye ye eti na ni da so ho se mu betumi aboa no ama akwantuo no atimi aba so paani me ba to na ni da so but on say me na me ka sama di ka say ade na anye me sre obi a ono so ye bi Adams na onim say guy no otimi ye ono anka say dance ni wo ma na wani mo a guy na ya mo tukwa na onya agidie e ma o ka say ni pa no nyama ba abotre a wa nya no e na akofa say we nyina ba nka obe ya ma no eti country so far no Felicia enti ba to de tie me ka so far no o tie na kra no Felicia me too afidie na ye de ibusa wa ni wa yi ano so far no countries say e na mo try anye yi
For now, they may know. Dear, For UK, Nana, Singapore, and Kwan. Now Australia no be firm no so But I say Australia be firm, Russia so be firm, and I'm a boy. Russia need a guy now here Singapore no. One no na ko person ko ye Russian man o ka se ompe. Sana de no ko ye. But what I say. Na waba pass Singapore ye kwa no visa o. Document na ko be ya man me ya we. Me ya we. Na enti no visa na ka mokwaje no Singapore no na no mokwaje no fa he na ama no. Me ba so edika no se me kasa me ka che o se me na me ye adwuma o hotel so be ka no kra na me nye adwuma o office. Na wo je adwuma o hotel na wo kwa visa sem enwo nyoma. Me ba so o ya we se me din ko me kire nko ko. Enti se si abrante da be na mudi ni sika be ma no. Only suffer Daniel Kasa Manaka actually say on share up to January. Be na so won nim suffer Daniel bia wo no nim wo. Me ba cho buzani say suffer Daniel say 2001 no. Wa bomma maniana. Wo tie me. Nipa oni mu no wa bomma mani me nim da. Felicia etina kwa kumeka baba mo fa ni picture ne to so ameka mo no ye you know. Once wo gi sika ni we oni abrante komra. Ye be da se. Ye be da se. Ye be da se. Omna Samuel. For sure bema ufudua na tehwe a wasi usi mboko nso a wasi ye pese ka che di padasa ne bia no Ghana eya nka wote Ghana ko dua mu koko ne gold nyina wa ha ye wono ma bebre wo ha no ma 7 pedra ka Ghana otima nka anya mobo nka si den ene obi bobo nsika nso ko Singapore wo ko abeso ye mpanifo ahayen mpanifo ahaye pa ko Ghana ye konkrontra be pa nka Nyankopon bibia epebia wo de amaye tinko bi kutasika ntesa enko ko Singapore akwepede ebi o try se wo ko ne Singapore ho so kra dai aye kasre ho ne ko status ado mebe na ho kra nye na UK ho connection kra nye na de bia fa kontem bia no the word connection no yenka che tefuo pa yi sika nwonwo ni sika edafia ye de ye business and ye de hwefie yentam mani pa bi say ye connection samoya sada de bia mo be kire mo ade connection no eye maako on se baby asika yi ekofa obi su ne ko ba akon bebre menzama waka kwa aye nwa o mani so baby aye kwa Singapore afekwa de Russia ni ade ade kwa kwa yi ababa wa no ko fie kwa jisika no be de woka na video we chere sa baba wa no kwa jisika no ka sika nyina e wo ho ye evident otimase onim de ntia me ka sa ne se opani mebusa se opani na wu ni baby ano watwe sika bia ma a waje atum ya sene mesika no Australia na de no it is all bosom question to answer Australia na de watwe sika bia ma Australia na de okay sa papa no watwe sika ma san ka wona ni deal bia fine watwe sika ma mama mi yawe medical sende na mama ni yawe kwa mama ni ka sika na watwe ma wono mama wonim ya wonim because mama ofosu obusa no se da ben wo disika na wo se man no ene wo dey atrase adisika bi kura sendo etina se sika na aka no man na ama assurance se wo de aka bebro na da ben ana se sika no oji afri maami ho mpacho Bubisa Oforisuo if you say ye dey asem no e ba ha na mo ansa na sa sika na kura ba adana wo send sika na kura no me ba ho be born amane go meti ho anopa na me hu say sika ba me phone so me share kanam sa nsko dey efi that's 2100 nti ame phone na me hu bibia scan free nti me wo ha na mo say obi friend me pick here no so sofu dan ni na me say sofu dan den no so me na Felicia say na me 150 million tetisika na ma 21 21 and 21 says 21 million 2001 oh 21 million which is hey sir this is this can I say what says sikano on the person make a change say Oforisuo your best say yenum na ye pa kwantu atu enyamoa because they making enyamoa sika bi ho ma odi tu kwan a 7 bemba go da so baby e ba kokko fa no emoa yes say yenua bai de ntia emma minya message bi free baabi se sika ya opani atua bia ma wono
ɛyɛ nhyɛ bi sɛ ana ɔma hyɛ mmerɛ bi wɔ animu sɛ de aka no ɔmo de bɛmo anaasɛ ɔmo bɛɛ bɛtuatua ne sɛ yaa ka no 2100 ne ba na ɛnyɛ question me na meka ma sɛ mo de yɛ kom sɛ ɛkɔba ne saa de a Oforisuo ɔmo tu kwa ɔmo brɛ o ade yɛ fɛ ne connection no ano nim sɛ yɛyɛ mediation no wɔde asɛm no baayɛ no yɛfrɛ ababaawa no ana obae ni betua ansa no mokɔ sende afa kwati kwa no mkɔto mobile money ne so okay na woni Oforisuo sika nkasa yɛde tu kwan no sika ne bebrebe nyinaa no ɔmo ankasa egu ɔmo account mo etu obi timi hwa hu sɛ Germany kwan bɛda hɔ ana otim di nipa mienu bi kɔ mmerɛ bi atwam ba connection na sɛi it is only pan mienu no wokɔ na ɔno aka kyerɛ sɛ opa busa nipa sumasi kɔ na busuafo menam de ne kɔɔyɛ tio enti wo bi a sɛbe ai sɛ girlfriend agya wo ana ayere agya na broken ate akyew wan hwe man bisa na abefa oba bi abewu bi obepɛ no na so nyanya wakoma mu enti sɛ connection ni jimi a still na yɛ de yɛ twifam o metimi de wakɔ ba mo gye sika na ɔno ni mpefe sɛ nipa no ɔntim fa ne kɔ because connection asai ba ɔde ba ko bi kɔ mine bi atwam ɛno na ɔde bedi di ho saa eti sika na nkasa pɔte no egu na kanso eti wɔn ho sɛ saa sika na wɔn ka ne bɛtwe man so no ɛno na wɔn maame apia ne nyinaa de ama nto no wɔyɛ bɛrima wɔyɛ chef kyɛm eti deɛ wɔn mu ne sɛ wokɔhyia wɔ bi a ɔyɛ connection a sɛbesɛbe ɔdi ne ho nia deɛ wɔn mu ani o pani anya yi a usika no yɛ de bɛma ho emom yɛ start yɛ kɔnkran because who timi nkwa buruche without paper yɛ nye process bi ti bi a wodi na nka yɛ penise na nso anya yi eti process fee deɛ ebi a ɛnde ntimi nya meka na nka usika aka yɛ de ama ho saa ne yɛ no because wan kasa no wan kɔ embassy wo kɔ connection but obi wo hɔ no ma yɛ kan wɔn sɛ saa sika ne da hɔ but saa sika ne yɛ de ayɛ obi foforɔ ɛho adwuma eti sɛ yɛ pia ne nyinaa ma sɛ sɛ ande ɛbɛyɛ sɛ o yɛ tuasia ma na o connection sika no na sɛ sika yi yɛ nwa ba no wɔne papa no omunim ne yɛkɔ so bia ɛwɔ mo ntam abranti ɔmo fa ne sika ma no sika ne nkɔ ba bia saa da sɛ no ma mienu so ɔmo de ayɛ obi deɛ anaasɛ sika ne gu hɔ na emu wo yi ama no Oforisuo na nyɛ hyɛ na obi nkɔba me na obi di sika ma obi wɔ hyɛ wa yɛ wie ɔmo fa sika wɔ hyɛ afa no so sika kodi obi wa hɔ tam de ama no adasa nipa tuntum ne ya sika nso nya odia eti sika no yɛ hyɛ no we kokɔbɔ me de die nti afa ne picture anto so no edu mre bi hɔ no ma yɛ ma nipa bi ahoma we first one ma me ne wie program yi a call na number yɛ de frɛ no on san frɛ saa number na abiem enka sempa nkyerɛ yɛn na mo mfa sika na aka no we de wɔtua sika de yɛn kase yɛ po yagye ato de aka no ɔmo fa me so anya ntua Singapore kra nye na UK Ofalumba Oforisuo awurade nyankopɔn nhyira no nhyira ɔmo mo fia ndi mechanic ne ho kaniti awurade nyankopɔn nhyira ɔmo na ɔnyɛ ɔmo kɛseɛ ɛmfa ma yɛ Oforisuo ɛbanyifo wa bebuo bi ɔmo se kanokora kyerɛ damfo mensɛ damfo agoro ɛme ya sɛ mo amfa ma me ne picture anto so na wɔ sɛ mo de to so ɛyɛ wɔn yɛ nkɔmɔ na modie no so pe bibia yɛ afa ho anka wayɛ obi maame nkɔ brɛ ne mfifiri fa mbɛtu kan sɛ metimi wantimi a saa wɔn yɛ no wɔyɛ ndɛ na aka so de yɛ business kan ka nya amfa so mfom sika ma ho ade bi wɛsie yɛ asisie ndi sɛ nipa no yɛ mema na homa mfa homa no nyɛ hwee wo de ma no obɛtwa kɔ 5 years anwa wɔ nimra ho sa homa no nyina kɔdi ne nsɛm na wɔtwe wo mom ahwe ama wo mom abɛfa ho anya asɛm wo de ne to so no ho ani bire wo mu na ne wɔ so yɛ sɔfo no nam de na to so pirikyi dɔm a na ɔno asua nya nsɛm fi mu ho na mo wo so otu abroche ne sɛ bi nya twitwa kwan na yɛ nim ne wom Ghana kura ne aso ɔde yambezi wɔ yɛnyere wɔ nyɛ ohwie o ukɔ wura office ne amado passport ato so na ya printing no 50 pesos bi wura 1 cedi bi ukeka ne nyina bu ade amo yɛ fɔ ɛbɛfa yamfo abɛtena ba bi o bank statement yɛ collect ne ade nya bibi hu bi a yɛ bɛba no na abroche a wo kɔ a wodi bisa America wa wodi ani mu sɛ ɔkɔyɛ onkrata anim na kwan a enuru 50 million ba na obi so wɔgye 900 million na wagye na wasɛ diska no wɔn hwɛ sɛ ade na yɛ awia na nya yɛ saa nipa we ba na ma benya abotra ma we sɛ ne wo sufoko fina ko me ba sa mfa pita ni mu so yɛ hɛ adwuma yɛ ni abre obi ntra fie ma ma gye ni sika ni na pressure ma ma da nipa so
wano so se bitafra to fra busua mo pe bibi dia be fie wonya abro ntena fie ye fra wa wo se ba be kamera sanse muhunu no de ye so kuro yi mu o dabi kuro ni mu aya sempanimfo mo nipa ayemfo ye ne omo pe politicians ye ne omo pe ti so obi titi ni mo wura mu no se me ba so nko na fie nane na wo be ginam se koda shibagidi a wo ba ye be ka kire ye se me ye se me ye documents na ma no ma me 15,000 ya de 30 million twitwa ho kwan a ba na 120 million nie anu nkomo ne ye di bi ma no bi ntam sika momu ma wo wunya ska no e no ye Singapore ma nya dimi ye se UK fuaso nya UK fuaso ye no mo so bu afu se wo nya abotre enti no mo so agyae enti na ngia kwa kope parties kan o parties kan wan ama no eno so ade wo ye no na wunim se nkro we nyina ho ade no wo mu sa ne ope na wo kire na be be boa so wonko nya wo na aka se wo dize nya wo de na wo so ye to bia nipa nim no kura no mo yira no kura no mo nya asumdie mu o mo kra na wo ba ni mo nyamfo be ma na zan wan kasam no anu kate se ne wukunu ja wo wodi ye obi ne de wa se nya abotre tiem se ya nya wo dai sofu dan ye ni dia wontie wonimi a wonhwe mi ye na se ma bedi asa no wanwe no anye na ba bie ma se mo beti na sum no wo the police be to me a uko ye nya mi dwuma na sofu da wo so na probo we wo wakwam wo wie ko se ne 20 million ama na sabita frache wo ba bi sika ne ye je ya nka be bre ubusuya ni bi wasole bampo sika na akodi obi wosa anka wompe na kwan njire abroje ne yakwa ne kwa anka wa wusia watima ya ade na anya ya fama ne nye wasumdie ade na ni bampa asumdie sa ade ne da aka nsum ade ne sika ya omsane ma abrante nya ga ne wo bo mimidua so woni ma sofu dan ye mo na mane ye so asani sika ma we wo mo mimidua wa fro abo mane na we ne ka obeka ne be ya wo de wo de ka obi atua bi aba so obo mane wa mo mane wo de ne ka dua ne nye wasumdie we no afen no mabo amane ese sofu di bia bomfe ju sofu ne mfro se mama ntu dal tu nyawe na wo nyawe no mo amane ye de ne ye de ne ye fra wo ka je se wasani scan bi kura man busa no mo amane ye tu ye de te ye odi obi ka fama no ne sofu nya wasumdie wani mo nyampa oba bi tina na ntwa nkata wudi picture ya me ya me obi wo mfuzo anka me ya kire okay yanko Brazil A1 Ventures omo ene de Alison Soap Alison Ointment ene pomade no de abadwa so odofo eduru ba bia utumu se honamani ne ensonso bia gu anyafe ama honamani no ese daso na hana tontontom na nyoma konkai pa no se wedi awidie ni Alison Soap ene ade dwade ebebo pa wo de Alison Ointment no so abadwa so odofo eduru ba bia wo banya bi si kitchen efisa wo chi ade no se etuhye wa empumpunya na bebo no wanhwe akore wo ho a emwa okra nempo Alison Ointment na akore wo ho a na de bi yeso ebebo ye papa eduru ba bia candidates no fa sawa frofro ne fa hye ho se bi wa nkasa wa hodi mpasam kire no empompo ebobo wa Alison Ointment ekuro ne tuwa Alison Ointment ebebo apa wo ba wa ho fa nyina gina utrinwi so Alison pomade ebema mu ayhwam eho na ebom nyina beko trinwi na ebuburu nyina no ni nyina atu betwa trinwi ne duru ba bi ne mu eyinka Alison pomade no ebema mu ayhwehwehwam Brazil A1 Ventures wono ene de Alison Soap Alison Ointment ene ne pomade no abadwa so wase menka nche se da branda wo bo adem wo kagetia ho na wo beda nwoma adi eno nti se ope soap no bi na ope ointment ne enku no bia da branda no ekosi jawada no wo bebo ne tent kama fefefe no abonyom kama wo kagetia nti ko ne kotobi ya fra Brazil A1 Ventures wo ahoma trufo we so 0592 145 024 0592 145 024 orofo ye konye kotu kwan na enkonko ne nam kwanchen e ma no nya Asem Mpe Asem Nipa so ni nyina express group ko tukwan ko suade na persika be hwe obusuafo Canada UK anase Australia US Germany na express group so odo be ko na nyoma akonka ye pa ye hwe express group akira kwan wo Kumase Accra Tema East Legon takwa de sunyane tamale bibiani express group odo be ko sesi ha se ya de suan ko andia what do that 0249 000 448 0249 000 448 yankonye gotu kwan Joe Apple Electricals what of Joe Apple say what the signal cable no bia Kumase asa signal cable we no Ghana wire papa ni nyina ne say Ghana wada no and wo hwe so and wo de signal cable and to make me asisu people say sa signal cable no Ghana wire song and no Ghana Standard Board agya tum
efie wurafo nyina agye atom energy commission say signal cable eye pa eye copper wire na duopol se meka cho se pemprade bia de wo ya fie bia no oba ho a wo benya bia to underground cable so to bi sa ena transformers ahodo so wo to bi bulbs ahodo a entwe current no nyina wo to bi yenko duopol electrical so na yenko toto enwoma bi etete se na signal cable no a Ghana fo agye atom pa no oba kuma se ha ejo apol electricals abadumasante abadun kumase ono ena akofa ede abadwa so orofo Japan house oni MTN abrosa no ene di ehwani mu asisi tasiro denyame obehu jo apol electricals ko na kwajo signal cable ni bi kama na ukọ na akoto so tifrofo so Aboagye manu a obete so amaw electrician fo no eta toto a wonte so bi a ote ede mabo mo ne sayunti no omanfo se signal cable ano dene na eye pa ya frejo apol electricals ewa homa trufo we so 0246 9058 98 0246 9058 98 and 0543 934550 0543 934550 Joe Apple Electrical odi for Sompa Prayer Counseling Center yenko na yenkogya kwankyera emu omrepa odi for Sompa se kyena wo be adwuma na eho energy kokko na so ehemfa na mekyere wi eyemanhia ahemboboa no ejaba family house eho eno odi for Sompa Prayer Counseling Center wo eyeka anasa animguase eno bi de ejo yade na ye kwankro no wodofo eyekọ to asem na woda no obi ni wababeda wo se wunwuma akwantisem na ye bisi basa saa na waresem no so kwa no akwa bisi enko bisi no unya dwuma enye odi for Sompa se brei na wo moa wo saa kwan so be maduru ba bi a wo bonsie ni a wutumi enwo ba unhu de ntia ebansa sunsum ade sunsum aniwa odi for Sompa ye komanhia hemboboa no ejaba family house ni enko gya kwankyere papa ono ani akwankyere papa ono ani akwankyere gya no 0504 588 454 and 0578 40 55 19 0578 40 55 19 odi for Sompa Prayer Counseling Center order for a trader chakopada ade na ye cholesterol no sa ade no agye ntirimu afa no a trader chakopada toxin poison nyanya nkyere ka wo ka order for ade bia ye poison ate oni pedua no a trader chakopada apostle papa a trader chakopada ye fanfra paste no ye num nka no nyina da ebetumi akọ yese no ebeto fitafita ama yetumi asere akyere ya dofo no kama orofo woyam nyewu woyam honye kra ufri yana no so amanfo ntimi ngura so ntenten pebibi nom bibi na wo peno e trader chakopada asokoma pone asokoma po Pentecost no na ebo ho yekọ ne ekọ trader chakopada ni bi over the counter munkoto bi na monfa ente so emfa so stomach ulcer e trader chakopada na ukọ Freddy Menseba Dani Heba Apidan Kolina Keba Mr. Bani Blazer Rukwa ubenya bi ato 0243 943413 0243 943413 e trader chakopada na mekanfo na mediama Wabo Heba and Medical Research Center wodofo yakone ko hwe nipadua mu ate se yaka research no a nyeso okoya na emu aduru dabi ya hwehwem ne hu baabi a yade poten wo Wabo Heba na se menkan chosa yade ben na ade koda na ontumi entu ase ema wana cardiovascular diseases no ene nyina wo tu ase e de ama hepatitis diabetes no typhoid no ye kidney bekun wo yenko Wabo Heba ho na nwoma enkonkan adoto adumanu last stop wone sofomame dokono no ni di enhwani mu dokuru bi amanfo topa ha enu ti no enu no de aya hyenso de orofo wose wo ye adwuma fiti adwoada kosi memeneda wo abra nonso anopa ekosi anwumere nunum abo apamu na wo pon de ebafi enti enko Wabo Heba and Medical Research Center na yekotu ye yade ase 0257 472506 0257 472506 and 0249 761 508 Wabo Heba and Medical Research Center yako ne kotu ye yade ase kama pa abrewatia Ofoso bema ababa wana wakasa ye no ofoso bema se abrabo we na ebo nanka akoko we no na mananka omotoma ena oso onye adwuma wo office oye adwuma wo hotel menim your friend is saying the position okita
ɛwɔ ɛyɛ saa hotel na odi mu dwuma no ɛne ne ho ɛtɔ no ɛwɔ saa hotel ho ya wɔn de wɔnim kwan a yɛfa so ɛkyerɛ akwantuo ɛkwan so wɔn de wɔntimi ɛntu bi akwaya sɛ paneɛ wɔ tuatua nkɔfoɔ totokuro nso no ne deɛ ne to ate na Oforisuo bɛma ewiase wɔ hɔ ne wɔ ho ɛyɛ na meka sɛ yɛkaaka nipa animu ane yɛhwehwɛ wɔn mu asɛ ɛsin bi ani wɔ no wanim no so no ɛnhyɛ da nyɛ hu nti no ne yɛde yɛasɛm akɔ ɔmo so saa nkɔfoɔ no because wɔn ho sɛ maame ɛne ne bɛyi ɔmo ni baabi ɔmo de asɛm ne bɛkɔ ɔmo ntumi nyɛ ɔmo hwɛ akyɛ no deɛ ɔbɛka ne sɛ fa me kɔ court na yɛka kyerɛ ne sɛ Asem Mpe Nipa yɛ ni court bi a sɛ yɛde nkɔfoɔ kɔ biem lawyer kɔla a wabrɛ ɛna da bia no wɔde asɛm akyi da bia no wɔde asɛm akyi wabrɛ ai physical lawyer abrɛ yɛde bɛkɔ akɔma spiritual lawyer na Oforisuo bɛma maame no wɔ ho menim adekɔde a wɔnom de sika na ɛyɛ ɛnɛ nipa bi afa nyansa kwan so ɔgye nipa baako mmienu mmiɛnsa deɛ wei deɛ yi 20,000 wei deɛ 30,000 wei deɛ 45 ɔbɛho so ɔkeka bo onya 1 billion anaasɛ 1.5 2 billion no no de akɔyɛ investment bɛɛ 6 months time anaasɛ bia 1 year etu ɔno no otutu ɔhyɛ da saa bosome wei so a bosome mmienu time eti wo deɛ no enye sɛ woboni abra wo de kɔ baabi no na bia etimi amacho kakra bɛɛ 6 months deɛ a no akwa yi kakra no de abetua oka no no so no investment a wo ye ede edidi ho no eti ye ka kire ne se onfa sika ne mra na wo se papa na wa send sika ma we se no onim ne baabia no wa send o se medicals bi ka se bia enipa no be send no wa send ampendo on de onim se medicals ne sika no on de won nsaka eti nya no ho per se sika no na di animu no ogye eti wo hwe fa sika ne mra no wonya asa bia wo keka asa wo toto fa nkyɛnkyɛn baabi a pɛse wo kɔ anim wo kɔ straight asa wontimi nkɔ ɛna wo keka kan nsɛm wo de wada nti no Oforisuo bɛma ɛnya nto ɛnya ntua saa Singapore asɛm a wo kan krampo no Oforisuo bɛma passport ɛno ane sɛ wo kɔ no akɔgye wo ticket ukwadru wo wi afe na waje o visa wo ho eti minima de kodi ana o ya wo se ne yakwaje visa ama no Singapore na wo kɔ interview wo kɔ de wo kɔ hefa ewia so we ne ya Ghana fo ye ni entu kwan da no amafo matu kwan da no ontu kwan da so che obi a watu kwan ene ode akwantu ohun mla ene ode ba bari ye ene ode akwantu ohun nimde ene ode ba bari ye Oforisuo be ma me kotwa me dua e wo wansa mo ne se menya ntwa me pie to de nka ho eti mu onya na adwen se wo bu wo no mafa so no akọ ne baabi na ewia so no Oforisuo ni mo we na ntimi wo tete won toma ofa sika ne mra nya sa ya so mu no e kwan bi e befa so a ye no ye beje abofra ne sika ma no ye beje one ne maami sika no na opanyin na se ye mfa ne mfonyin enwada wada kakra eti wo de ye ntie opanyin ne Nyankopon ya adom megide ye se Nyankopon ya adom na efiri adwa da ekọ ne yanti asempa bia emfa we se nya kokobo ye ne mfonyin ne beto so ne apan no wanted na ya hwehwe na age baabi a owo bia ne sika ne de ama wo no Oforisuo medima no Dr. KKB Herbal Center wodofo ye Vince Doctor yade ben ena de ko KKB Herbal Center ontumi ensa enfama wo se bramiento nchia tititia wo se wo de bramiento nchia Dr. KKB Herbal Center no se meka ncho se bramiento nchia stroke diabetes na ekuro no se na die na se ba ko kan ne se yemfa diabetic bi enko konfo anoche na yemfa bi mire ne ho ne ahwe de betwa ne nan wo se wo no de oba ne ho de a odi nubra no haban no ane sayade ya bibiduro kuro ya no ene odi sayade KKB se menka ncho sa yade ben yekọ no onko sayade no emfama na tema committee 25 mo KKB Herbal Center of Kenya se number 2 Techiman Accra Wija Oudberia Dr. KKB Herbal Center Kumasi ya wo so ame municipal assembly kwan so mekoma kwantempon no so usane ho ajedu ho no ukfre no a tisha number no enso obesa yade amanyoma konkan pa dodo no ana efre no na wo sayade wo se ye fie kura home service a wo frɛ no a obeba no akomoa enu ti bra miento nchia no hwewo na wo yade no ontu ase emfama 0246 716 982 0246 716-982 Dr. KKB Herbal Center Joy Chem Roofing Company Limited or in chance papa begaso Alo Zinc or Diaba Self-Lock IBR RBT Irota and Metal Trashing or Diaba was say Techima wo Accra Sunyane wa Kumasi Bogatanga Kaswa Tamale Joy Chem Roofing Company Limited say Obama chance papa carpenter for Makwa Dare no minimum a dance of Bobepa Gem Amadano IFA 0540 125
816 0540 125 816 Joy Cam Roofing Company Limited. Aganyo agan odofo agan ne brofo din ene Smart Vital Herbal Mixture no na amafo a atu agu agan so no enya asem ketwa obi a watenka ewo from oba no maduri bi be ma so enum bi libido na te kofom sa no begeka no enu ti no mamekanfo agan mawo ene enwumere man paso komonyo oyire de ne bi so enyo de ne time ma piafo a ni nyina eya agan ene betumi adi wakagina musa okọ Smart Herbal Clinic asokoma po a eho na benya agan no bi ato orofo wone Rua Bank no ena edi enhwani mu ewa asokoma po 024 0616061 02406160661 yekoto agan bi ento na nyoma enkonkan brukutu aye bemansa eni brukutu odofo akakaduro no aye mu ma se tenkom yenkonu bi na nyoma enkonkan bubo bi twitwa bi no wanu mu entoso hangover bi anim na betumi ate bi adi odofo ye yiyo no abadintuo no ni nyina aye brukutu asem ko a bemansuo ena sabre ye kwakoto a obi a woni mfie dungo twuntumi no brukutu oba wonye brukutu enye maukra 0244 620 294 0244 620 294 na nyoma enkonkan Lawson Beverages say dotia badwa so no adutwam ano den pam ode Lawson Herbal Mixture abadwa so eno de Lawson Direman Bitters abadwa so ena ne capsules no eso kan ho efe na akono pa yekopa bi na yefa eni adwuma se ohwe Direman Bitters no a sabre amafo dodo no a ena abademu na woboagye so se hey eno Osei Aboagye eka no hangover bi anim eno eni Bitters abadwa so a emrante ne mababwa no omo edi omo komo yefre womo ewa homatrufo wi so 0248619999 na nyoma enkonkai emfa emaw na mame nkantra baba wa Felicia Ameka sa Amekino se sa mami ene ne ba wo mo ani abra wo mo ebachi wo musika free ni ho no wonim sofu bia wo na odisika no ema wo abra wo kotan ne so tom agi sika no na asem no ba ye kura mefrɛ wo ni hu hantwo a wo de ba ha no ena de wo humra ka ena de wo ne ye kamera abrantie wo na abagi sika no free ne store a ye wo hu video nyina na sese ye pose ye ka wo yiribiribi na nyame ya adom na free tena ko ya nton kan ye be ka wo yiraba na me kura de nam se ye fa mfonyin ne to so eno omo no se ye nto ne ko obi aba na minim ko okro mete sete ne so ye adwuma se ka mete ko no mu nkomo a kam de picture ne to so sa wo so ye hotel adwuma na wo ye adwuma woni agent bi na ye adwuma ye traveling na wo se ye bo travel agency ni din a wo de ye be court sa na wo fra ka kire yen enti na maye din na mete wo sa no enti sa ge we kwa bi so wo kronfo ona akọ ma me store na akọji sika wo kai wo store ne mu nyina no na wo ni agent bi a wo di sika akọma no 3.1 FM and wo said na ade ne kwason kan e na wo ba enkuro hodo be enan e na wo so di abranti eko wa brand sika short wo so wonim se wontumi fa ne nko ade nyansa kro no ne e bo na ha no Boko yesi na musuo ni esan a mosiakufu ado mu man ni yi enso na mo na mo ye mamofo eti sa Felicia Ameka no mesre no se ko ma ha kura de a ka be ya asem foforo asem no ba ye no wo ba foro abrosai a won sada won sayam e pa a chaw se ye hwe na sika no betua ene de woni ye be kamera ye ma ne pompono ha se ya nteneka obetienka etietia 0551 0551 0548 mu yiye se ya mu se amamu ne nye nso na wo akasa wo momofo wo kromfo yakọ homa no so 0551 0551 hello Oye majo so panipa Mbajo he kama pa na so e Nyango na dum Mbajo so mpabi yanku yanim media boko seven pedia sa Ghana mpelinfo idru baby ana sebi omayama no mapabi amoye mai no na sebi ye say ye ki kom takra ye di dimishi
the bonnet. Nama what flesh a million facility and pitcham to so. Oine or ban way cronfo. You meet Yakan and Yakupon come near my pamoy. Hello? Hello? Udi baby are free. For this reason, call your young queen. Mamma or cronfo. The dear make us say. What I didn't know where agent opening would deny the Cocos. Who cried this second year on your phone Cocos? But I say, hello? Hello? Baby, I'm free with you. I'm the second of Yet you. This is my man. I have a young for no food. Hello? Meet your pa. The man not in our Yakaprono. It's money in Nipa. I'm only Chicamano. I don't know what this is. Okay. Nadiama, Amma me cramente me who was in say, what my minister, and yet this is kind of good now, so, and I walk. And why one young quadjis can be? Hello? Oforisuo be me. Yay! Papa na bia boko de. Adumu. Ye do ba na se na le ba belumba. Omasa nwa be ma. Abuatia obaba juma obia huye. Obia huye. Ye do ba na se we ye SK Bolas obuasia. Ame de ni butu. Ye da ma se me do ma pa mo magana. Oforisuo. Me ka chane se e wi ase so free sonsan de. I want Jaka, a seminar primary, and a dawaka. I mean, a class was what fed at the air drone. Or do the guy don't hear. Whatever be a guys in the car. Yet the young guy said, you seem that we youngest will one phone call. Or money now, if you can you know. I can't say we movie. Then I want to see the air channel. One faster the Indiana Cachano, Akachi, Akuma, Antonia, Middle about some part of the year, the Biatuka, and an Egyptian. Okay, hello. Hello. Baby, I'm free with you. Oforisuo, good evening. My Osei Mpe Nipa. Your friend me, you choose me, because every attack of continent, you did do one could say what you might also. Yet you. The fact of starting a for my order. And ya dear Jumao, so you be next or cover and yard of a more Jumaya, or more Juman yet that. As a connecting man, because you be walk up. Connecting man to move you into no me, sir. You could do 1 month. This I said, yes, yeah. Or mamma, yet. It's young simply, and neither or more that they are not thing. Singapore is cover power, you believe I am more demanded. Okay, I had a do a friend in our base, and you catch a fisher and make a say. You catch a fisher and make a say. Or my tenant catchna. And yes, sir, a free that you are there, corner. And from maybe a bono on what I want to say. Minina Kwanya will so na Asem Mpe Nipa Juma Kuri Nada. Yemfa happy birthday, Kasi more than Emfa Emma Abrewatia. Yama Menono and Yemia Banono, Ewu Jumedi will so. And Yamano, I would dapa. Yame enter na shame. Na Atibiano, Washibiano, Kropo Chediam Pobasa Yadom, Onfa and Nomno, Onum Nisika, and Ma. And you may be a whoopie. Ye want about Sompa. Woman, Umia birthday, dear Nawoka. For sure, Yankopa Yebi. Because Nyamia, 7 can't say, 20 million Yankopa Deni, now in fee, Yankopa in fee back, count Fiana or 2 fee back Oswa. That is one word in the year. Now in Shasa Maya catching in your bay say, Yankopa or Yan Cassibet or Sammy, concerning more and Famano. The minimum said the year bedroom may be been with their chance, that's and Yamia be. Yet the enemy say, Yasemin say, Yamia be, Yamin Shrano, or Manase for Norway, or my any acquaintance Yadana say, Yada Quintas, and Comaya Quinta, and you know, Yadan Yankopa there, next person, Aquanta, and then I say, as we're reading your bay. Name Munya Bassons, no dear, Mammy, dear. Me, mammy, who happy birthday, and Madame Penny for ne Minion Munina, Asena, Omna Samoa Bemasian fa, happy birthday, Nana Edge, wa. Now, no one can send in your Bemaya,
oye na na jewa ekunu commander ena wone omuna Samoa Bema ewishi omo yire dofoi wonom enyina ewo enkran Nyankopɔn koso a ensure na omawo enema paye wo abrabo mu nyina bi sebe ya won so no abrabo be ye fe na ye nhwesode ede ama afoforo Nyankopɔn foforo adomo na oma nkwatente apomuden ene ahoɔden wom okunu nom omuno Asamoa ya dodo na no commander ena wonum ede friend no ose oma happy birthday na ofoso be ma eno echi no yankasa ye nana ya de enyina ya ye friend no nana Kofi Apia wono so ye twetwe ni eba computer mu a se wabi wom papa ye wo kire ade ewo Christian Service University College your birthday is closer from today into yama happy birthday ina de Nyankopɔn koso ensure na ye do papa ye na ofoso be ma ye fancy ana yen kan che obi a or how any amane sa Asem Mpe Nipa dwumadefo ye wo ho de ma ye ma no 0243 585878 0243 585878 and 0552 0955 93 0552 095593 mu bia be free bia na ye beje so na wasem opmesibra ya pe ede amount. Okay, yada ahwafo ne atiefo nyina ase ye kohome datwada mo besa ehia ne ye kon Uni Glory Worship Center ejaba the spiritual professor na ye dan chire de amana akoni asaso obi bia da